wale tuntum ba ko na ko ba ko hu okay ba ko de me na anware ba ko de na anwale hu so na wa chance class betim di bia ka ho sa ho de ho ana me boa ye fa ne sa ne o ya na akofo pa yo ya na obi hu ba na yo ya afa kubu yesa se mi hawo odwen se eye olebrasi bi ebu kwasea ena wo se wo de bedan eye Nhyira FM empanifo ene abedwafo ne yetiefo nyinaa ya ne enka bi ma wo wofa alaj ye din ye tiew kan wasem nyinaa ne yentiew penye me da wasese wa mama akwanya me kasa Nhyira FM Nhyira pa o kasa de yamani ba je ka mo tiefo ho pa yo yeda wase man tie mo amenai yeda wase na de atie ni enye me lebrafo mo ye djuma yafo eye na na dwa ben hene eye na dwa ben hene na otuo sirebo chairman of council of state no oil mess no what did you medie bi bai eye kuafo no se wo ma na esre me na wa ope no wo asase a na wa beje abe no adua na odua abe no a emba se wo de betetew na esre no won tono ma wono aye nhihye na obeboa wo sika nso kakra eye company no beboa wo sika na kakra eye mem so mes patwane okay nti ema ye de hu wura mu bi a meka ho bi nti ye dua abe ne starting ne de ye nuna car no abefa na drum pempen so bi na tese enti mu je eye emadwa na seedlings no wutimi na ze ya ma ne emani nyini ye wo mu ne nesre na wo akotu akodua okay wa ma yi agrek for ko pege ehun dodo a ebe ko asase ne so nti me de no me je 5 acres ye ne so 5 acres no so ye 300 okay na me dua e nti aba ne start ye ndia me na menu na o mo abefa nti aba ye de ma seedlings watimi ehwe ya gishe fom e ma ne enyini ma na wu mpatwa na wo ye kuafo wo ye kuani papa nti se o mbefa o mbete kakra na wo matua woka nti ye de sa ma me ankasa nso me de ma hoden esa adua bi emfa se me de sua adwuma eya abeni dua no me de sa ono ne de no ma grek fo no ebe kire se ne ye setete abe na ye se ne sa de wo so ba yi bia eboa wo dia no obi mu hie sa na tie nti me anso me dua about 10 acres eka ho nti edru bebe na chese abe na nyinyini nti no na omo fa adwumayafo yemfa se wo de abie adwuma ma sebe omo ni adwuma nti wo fa adwaben boys yemfa se tianom no kro no ba nyina na nipa eduadua bi na enye agiketwa na edin no so ye de sa yi no company no din to agrowa tamto ma me ka se o ma obi a onim sa agrowa eyi no wontie mi yi enti ye nu abe no a eduru mpempen so abe no nyini ye no na wo fa nipa a wo musua abe ni nu na o fa wo mo a wo musoa na chese adwuma no obi o ha wa hoden no entimi me se kura na me ye nipa bi ana me ka ho bi na ma hoden ni entimi adwuma ne biom enti nipa no benu a de wonu no bemu bia no wo sika o meti afri usikam na so mo de seedling chemu free asase ni nti achawan sika ya o mo amfa anche se o mo tete na kakra se na obi benu a ye de te oni ana meboa de no crowd o mo eno so o mo te eno so o mo te o mo te se we ni de ayese pani okay ena de o mo so ano nso eka ho nti me ne nkwara ne bi start adwuma afri se tama mia na me ye adwuma no nti e ma me gi wo mo ye de etu mu nti me ne wo ma na ye adwuma me adwuma no nso eso me sa me dua koku nti edrum ne bi ma me de adwuma no ma wo sa me ni hokra no a wo mutime enu abe no ko nti na ma ba office abeji misika
na mu ye koso sa na fe ma hu se adwuma no esote na ye den aba me susu se akono me kona nya sa scan na wase me ye den ninya nti me fa adwen se na ye den na adi e basa emu me adwuma no so aha na me sesa na kakra nti ma me hwe emfiri ho ye den na etimi basa nti yamfa se bosumi enum eba ne 15th no nti me ko baabi me ba e na omu gusu nu abe no nti me ko omu achi tembia anso no ye kan branches no bemu no ye kan nti enam se me jama omu sa no etoda meba no na omu de bemu branches no omu akan e de bajoan bi atoto se 10 na omu de atoto sa 100 na omu nya ya ma beto se 100 no egu ho but echire no omu ajai sa life no nti me hu sa no me nso ma mbisa wo me pese me tete hu die ntra omunye sa ade na omu ya obehu se ene omu nudu si omu aka se yu omu okrom ho se mu na mo ye prominent purpose mu woni mo nya mo okrom ho enti mo hwaso no omu akuyi ekoton ya che wo mo otani yaya enso e de asem ne de mu ebre yen na otani yaya asebu de medwene ho amente ase na o te semponie otani yaya temenka hello otani yaya otani oh gosh otani yaya Pastor Tenenka. Otani metewo nkapa otani afa na metewo nka yie otani yaya na ho te semponie Na now free me light off point. Oh, enti na se minti nkan me free here light off fun. I say network. Enti se me no kasa wugina he. Na mame mo mrane nkasa. Anansi ye kwaku anansi ye eja anansi mo. What say o odo. Nhyira FM. They are trying man say pa yeah. On fasu anansi wotani yaya na wasema wo kan de emu owrem wo se eye asofo ene eye kromu mpanimfo ena fertilizer ban ede abrakwiafo se moma ye no bayan so do so no omu wiaton na semu no na emu ya mewrem na wo ahoma su de boye mu ntiremu me de hye yo anansi yecha atiefo amutie Nhyira FM ene amadwe na ananse otani kasa o se me kan no ase na ye otum na se ne Nhyira FM yejuma die ntie ne yetumra Nhyira FM yetumra ne atresi mpani aka se oni enwanko dahaya eya uyiye no na udwan ere Ghana ha yeti nana akufu ado dankwa achese bibi se opeso oboa akuafo ene wono a oni bi se ne mo ye kua no a akua ahoka ebebam eno nana ede ato no ho se koku akuafo yebema fertilizer free mode abo madruso yebema mu DDT free mode abo mumfo so yebema anono madro free na mode aboso na oba asante atem south eye kro a ye fe no banso a ebra ebepie no se kobia ebibesie no ye hwe se dabi emaburu aba ne no mompa adwumaye di ede hye maburu nsa emaburu beton adi emaburu be kalabule emaburu ebe azan di e wo se epe etutrefo bi na ye de ehye omonsa no mahwe ampa ebu penni patitrefo bi a omuji omudi se asante atem banso ha de
wote omo asem a wan hwe a ni bisi asante atem hefa banso ya tese gidie ewo omumu na safo no so omde mo enye obia o ebi ya asofo ebi ya choir masters ebi ya elders ebi ya akuafo hene na wagu ni ekoba en se adwuma no ba eye akuafo hene on na di kan a odi anim because on ade award no bi da na ye de asene nsa ya okoche makuafo no ne papa mu a aha tinone ba di be ensie nan die emabu bi agin se anase kroma no agin se ne ekosom omu ni gidie bi ewo mpenifo no mu ebi se oba asante atem ban so a ebi koko eso from Nhyira FM. Ebi nso die fine to emabunu bi hwehwem ahun se eduro no a omo ebo no yebo bi die ye mo bi die ye akwa se mo me nsori ebi tie ebi ntie nanso yesi kwasi broni de brofo bi aba se evidence mo madanse ewo hen yo panisi enchenche ewo nafe eye ene na oche pepepe kwaku Argentina for a ball mo ball aja wa ni mabunu aba man bet tie bi omo to bet no edi ye no ana omo bose ana omo ko hu mpenimfo bi ya aye mpenimfo ben go obi a okro ne bon kondin no anya ni oba wotani ya utubra no wakyerɛsie sɛ deɛ wokaeɛ no wodi ka kan wa no ɛna asɛm no kura so yɛnto sɛ be mpanimfoɔ bɛn gwagu mɛbɔbɔ gwagu ɔmo ɔsɔfo bi mɛbɔbɔ din no nyabotrɛ ɔmo sɔfo no na ɔmo so ɛda na ɔmo choir master panimfoɔ yi deɛ yɛhyɛ da hu ɔmo anadwo sɛ da anadwo bɛyɛ nondu ɛno nso na ɛduro baeɛ enti no ene ye ka se kwadu a ye bo se omu wi anu no ye be monitor om ampa ni nua ne ampa kwaku omu koromu se abochi bi o se Ghana de ye ka abochi a na kwa se Niger fo no a ene Mali fo no a omu tuntu sa omu ne fe mo abochi no oye ko di ko abochi ye no ni omu hu yan se akuafo hene oye elda asante awura CMB onso na enonugu wawura ho Nhyira FM. ana mranten eya alert omko gyina no okoyi enu no boxes miensa na boss ba ku bia o musai box ba ku bia enhwemu a ya ne se omode koy omo kan no eye 600 anonum aduro maako sachet 600 eti se betiase a boys no edi edante kwura CMB danim no oba dese adaka nsia ne kura miensa de kura no na ye dai mpato boys ndi wan kwura boys na tente kwafo ene kwura ho no ana oyi aduro no ede ma abochi ji aduro no ohon ye dia mo body bi o no so de ko share body na o sha se o freka se o mefa no dika o be fa no wa che ne ho afiri da bia aduro go no eti fo na se otani ya o ka mna besi a ye eda na kwia fertilizer na mabochi no na bochi no so ko fa taxi afrata taxi be fa no ene ya che no ene ye bo na sabre oda eye Facebook yi so ana ananze me pacho so on the Facebook yi boys no ekura no pese atiefo nyina mra eye isra no 4.5 Facebook no me hwese abochi no a eye eda no ko wi a fertilizer ne ma no na ya che ni ya bu ni ya na e wo ban so san chatem south otrofo oseme dance ni ewe na na kese me dance ni watch na ananze ebra
all test no or chen ho kakra efiri be na duro no ena mrante nsi di test omukofa aduro no omukofa no ma hwani om di mrante ma so na boji kromfo oze bania kase kurie huya wanka tede kromfo na mrante ji na mo yire aboche ode ni enko wi aye akromfo because me niama na mo de ko me se de niama eniwum che niama abochi omo sane ano a omo se bacho we unya me he abochi ji na ehwe omanim abrante ba ko a oni abotre mo hwe zu one o se elder sante apostolic elder onim humbi ana so tenenga mai dinamiti o one Osofo nyako Trinity sofo. Na che se so ba kokwan no se apostolic elder eka ho bi. Onu na ye tuafo hene no. Elder Sante. Onu na ye tuafo hene. Elder ye guma so da apostolic enimu ase. One. Ose Osofo nyako Trinity pastor. No more that. Sofo nyako Trinity pastor. Trinity pastor. Then man Oba from one year do. The back him one. At your from Facebook. No matter said there. Abrati de just a trono. Abrati a buying a de fertilizer. Abre a kiafo. Na mpanimfo bi omo hweso na se atwa ho ton e mabochi so de fanko ne krom nkoton o se de yakwache na ye all this tro e wa ha na momra behwe no Facebook esira 104.5 FM di pe mobo tani yaya ye beda wase otani yaya ye beda wase na asemi bi ni o ye sori ya na ye bo eye abansobo aban yesebu mu breye enu abi ne mfa mu ye kokoo so aban so pese kokoo no kra nyindo so enti wono no ban ne foro ne ye twe ne san aban ne foro na ti mamufo ye twe ne san de bia yesu akwafo yese aban ma fertilizer onte so ban o de mamusu a na mu wia wi ya twe ho not for say nyina hu ene mpanifo ewie kofo ye bi na ho te say and ewiase de ensema ekoso adin o ese penifo yina ebokro no asofo yina ebokro no isi asofo yina ebokro no ehonko baby akonfufie kra no asem no mpese me code details mpese be code details ite mama minya de esi ho na ensebe won sem ni mu no na asante achem south ho na nkasa no na anu saa na maami bia wo hwe school feeding for adua no so of secondary school wo de ka kosi holodu no man kama ni eche no na abusuafo ne abamu panifo ye no politics sana no kodae na jaso hospital jaso secondary school kra no so bi so ye dey si saa na we de diaban diaba just this abad de yemfa so de ayayi abad de bi atwa bi tu jemo ewe na unim akonfofie kra no ntina ma obi ne chia me wo fra me phone no no anyame anka so fra me wa anyame menye wusika network ne nya wo ho me mo obi nkura me phone me ana me kura fi se da bia semti ne di kwadu eja no kwasem na akonfofie kura ye bokoro no se wonnim na akofa chia me busufu obi na wodi na chia won che wadwuma bese if you say one car cross na say enti na say obedi kosia na say fa chokoko na so opentoma enti say no baby ye fa so bon ye de bo baby osofo asante say so de mu nyina akro no so ye de wo horum je sofo kra babon che be bokro no a say eda is ni sofo mo wiawia ade ye say won abie say so dem ho kra na kro no ye de ho na say na je atum say akonfufie kro no wo ho na mo so dem so kro no so wo ho edin software title nebo na papa na asame obusa mi some me wie some you what to man no o de say ono me de wo so no ono ne la ho so what how de e de no kra say ampa baby
konfo enka hwe kra o se amane wa hunu de aya brebo ana yesi sa minimo bi a okoto eye collection ase wo to no wodin say da wura mu no wayi de we de ope enye no nko a ya to collection na wie no minima soli bi a omo ba afode na dollars ewo ayinim dollars pa o ma papa na nim so betua $1,000 ebiesi kan sika ni ebiesi asoro bibi nka omo kan sika ni na dollar ni nim yesi demi yesi omo ye na ku nya say na papa say what na dollars na be buy no he enti ewo babia krono ewo babia na kokuma me ka no kranchiro edini sofo elder ane de keka ho no eye dini suban no a wo nipa ni mu no se on se dwon bi ho a nipa bi ho a na nim fadwe na nim duro respect all society na otini mu ntino yitimi di buo bi de ema no yitimi di bi de ehyenensa enti hwe elder ahimfie pani sofo ya akuafo hene a oye elder dia wodi wo se prominent people a de botutu adia no se kamo yesa kwaguma me ka se minchiro se wo fa bible na nkasa se de fa so yi elder na ankasofo no ne elders bebre nye aye o ka bebre nye elders bebre nye asofo bebre Debia me kase homo ya mo se ofre but untimi ko busa nse ho ana frɛ wo o de 024 ana se 020 anu ni asam no kwagu anu ni asam no obitim kase bi nyame frɛ me na me frɛ no oba frɛ nyame by force nyame no me akasa na o se o nyina ho oba de no akɔgye na chi oba de no akɔgye na chi enti yesu ane ban ana yenti ase se omo ye nipa oh ade adabia mpesa nipa ti ase se just a title omo ye nipa na ne wakasem bi wo ho won se na ano no se we ye konfo na wo yes leadership by example enti se omo ye nipa kra na de bia na ye de wakodu ho de se ense se oyesa obma o let the people na down se so fo mponiye okay me bi so asem akura okra omo nyina ya kronfo me boa nukwasem me boa na nukwasem hwan ye ta bo ne dini okra eno anu makaba asem nesi na unim gofo de mimi hunu ne se wonya dibre bi se we ye konfo pani ana se we ye sofo pani ana se ye wotimi wo se mamufo mutimi de asam eya ediwu na wo keka bia ye se wo ye sofo ni nti wo ye konfo ni nti wo ye aye efra ne se teacher nti wo ye na master nti on peba etimi me konfo nti se obi so ba wa me enya yie because we are failing na say na we failing na boa oh no free oko na we failing na so sada no we say me wo ya obi say na na e bia wo no so di bi me na bi bia nye oza nema bo ara na ya na etimi na mi di bia nye ya ba etikwabu adon wo mu de say edin bi beta wo so a e wo so ye din no ho adwuma nanso obi ho no ma din no ohun sade emu esombofa ene din no tumi a eyedai ewom ene sade ewan munyam entubon say ofa din no just like that ana suban so no de me nananam ka kire me say etesa nyinsan untimi fansi uchi mutan ebepie so for sat me da ase aha ye nhira wo ha ene nan na chipo a eye enum kasa fidie so sa captain Kofi Jima wie no ya wala sa no a na odenche meku kwaku ananse me so be praprechi krakrakra me na konfo ye bi no eye nanano na papa na afi so eye so for santi ono odozu kokko bunu mu nimba aburumu ajama so be to the fire na e ba de say dia na eye wiase mu nsem na ye de brewo o my o chen mo so wo kasa be o chen ko fo ye bi na mpeto kwa bia na de aja na ayi we ya do Asemi obi ni e ma nka walu kwa mu nkobi walu to ma mi wa be di pokomi ko fiki na ta record obi si olu move Kumasi where I say on the 26th of December we rep live inside Kumasi Rotary Park on a night with the stars legendary match day baba Godfather Samini wo ho Sniama Kobna Manga Sabu Padi Akwabo aye doso ti ase o me rep na yen se ho move no bia wonte o asemi obi ni enyimire
Hello, Kumasi Osekro. What are you saying? What's it there? On the 26th December, Rattray Park. I'm going to be there live. I'm really saying yes, coming with my band. It's going to be massive. Tell a friend to tell a friend. I said what? On the 26th, Rattray Park. It's going to be Woody. Don't stop. I told you, my dear Pana. Hello, Kumasi Osekro. What are you saying? What's it there? On the 26th December, Rattray Park. I'm going to be there live. I'm really saying yes, coming with my band. It's going to be massive. Tell a friend to tell a friend. I said what? On the 26th, Rattray Park. It's going to be Woody. Don't stop. I told you, my dear Pana. Yes, Kumasi. This year, a big butu 26 December. Baby, I ban a Rattray Park. 26 December. Get ready. So, want to take it. Koto take it. And this year, a big serious. Yes, Kumasi. This year, a big butu 26 December. Baby, I ban a Rattray Park. 26 December. Get ready. So, want to take it. Koto take it. And this year, a big serious. My own. Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi. The safe room, Rattray Park. Catch me live. It's gonna be mad and cheap. See the money, baby, come chop and for my own. That time. Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi. The safe room, Rattray Park. Catch me live. It's gonna be mad and cheap. See the money, baby, come chop and for. Hello, Kitty Bobs and Kitty Bobs, the yummies and the yummies, and the bitty bobs and the bitty bobs. This Christmas presents the greatest fun for all the bubbly kids in town. Yes, as your superstation, Love 99.5 FM and Nhyira 104.5 FM storms the beautiful Rattray Park for the Christmas Kids Party. It's a party and fun time for all the kids as we enjoy and make merry this Christmas. So parents, come with all the kids and let's have fun. Santa Claus alongside Mickey Mouse will be there with lots of gifts. Remember, there will be bouncy castles, electric train, trampoline, horse race, a stationary aeroplane, TV games, and many more to play with. And the rate is a cool 10 Ghana cedis per child. And the date is Saturday 24th and Sunday 25th December 2022, 9 a.m. sharp. For inquiries, call 0245 594425. Xmas Kids Party! Brunya Baya Hello! Kwame Adjumai, we're live. Massachusetts, Abuabua, Leominster. Ewo kwasi krom hona minya Kwame Adjumai wo hwe efi Kwame ye chechaw na atiefo sabre ye maami bi aba na nuo ni su mami enka Adjumai so obi afro ofia mami ka ebi ga kramfa ye o se ne kroma ye aka say ye de aban de nyemba na enipa ayi asante achem ayi banso aban ede fertilizer ba committee for na kasa so hu ewia no ye woni ye nipa bone ye nipa bone sesia me no kasa kura yi mu ayi ya tu petrol mu na driver for kura to cash kem ya ti petrol so bed driver for kura so mo se beti so wa ka say first purpose widening
adabe na aka che say you mu aka say ayi sebase boy di tin ya to cash kem amo so a amo to ade so say amo to bo de ni me ko say amo say amo fa na the price and see but this time ya so to man sansa bo ye ni pa bone amo ina to ko asore ebi ye gramofo ebi ye kristofo wo ja say ekroyen ye ni abukro no ye bobo ni say to neka ye di ade aba say ye fanye kuya neka sabi asofo na so mpanifo wo kwani waji kwani waja basobode se mi wiana ma ton owia abakasa aban ni nye man ni nye nipa di wie onum nsuo no atoto gontem atoto bonten ujane na robam no beto akreka ko na ka afoso na aboguni pa ho awia de la lolo kwan mu ka kan mu na ekwan mu nye mpanifo ne moa eyi nipa ewo mu ne ye se yade no Jack Johnson yasi ma bi ton ampesie emu ewo Jack Johnson wonum ajama so be bia to aduane pa onim ho pa o oto ade no na duane de wo hu o twa ba ire se 1 city say 1 city body na say 25 so for usu ni ho o na bo bi di se obi o na me jare oh David me jare o twa body say 1 city asedwie ba ire se 1 city adam ko enu atwa ba ire se 1 city na me ma me preko wunim ni makoto ba ire makoma kusei and 920 Ghana etu twa ba ire we se 1 city edi mani padasani o ka say ai gas boy sayedi ni you be what is abo mun say sato ya to ejewa so yo opia ya dia abre wo say mo fa nya akua wonya basobode ede ne ba wutirima wutimi ka me ton ma sabi me ton ne fofufu de amai asem se me ma foto ba ko wonam ka kwan mu a ebi am tie gata no ye na de ato mfimfi condemn for no musanajo enne nipa da sani tuo no na de na ya tuo no ma seka enko tamre mu no no bi su no so pejina da no des o pejaba wona de jonki for ne condemn for no yes jonki condemn for to me nipa ke ne be ekwan ayija kwan we sei contractor ma be kwa ka si ma be ka kwan no unu so mo battery oziso mo sakutu battery no nya wa obi be kwan de amamu de ka fa so mo ni atimaji o car mo be si wono battery na it is so no ho yaman am go tun spare pass na wa say ni pa we say mu nya so ti o man mu we mu say we mu enchirima ni we say we dey kana be ja mu mo mi to ne fa ya de ejama so na tie for mo te den kan no na na tu jagu oba ko fo ye bi so ba beto ha no nana you see oh yes oh ya we friend oh yes oh ya Nhyira FM minya ba papa asa ora ho beto beto asa wo nwenwen saa na wo sresre saa omofu yentwa ya no di mfie sai 50 years tweben eye Pato medi 50 years. What 50 years wo? Even every bar. Me fra Pierdu heya. Pierdu na free bar. Nanu baby wa ba idie. Mbato minima fititete. Aha fra ha sei. Nhyira FM. Nhyira FM. Na den na wo ha we mu odu sei wantimi amfa nko ba bia na Nhyira FM ade aba. Metie mu de enye ne na metie mu from a corona about ana. Eya na mpese me batam kwa metimi betena na masole coffee. But ene de minim de ka me a mfie bebre ni ne de ahye me den se mana me ne kama sam okay se otese Nhyira FM obi be ka na se wonya no kumasi bra na ya asem na wonya ko bie na koma mu bie na koma mu na adwe mu kan ya wonfa bia nsie enti o timi nya ho kumasi bre no ena me ne matiefo nyina ye tie wo nwumre yi ade na ade na menwa ba da me da se masema me de bai na ne se meka ya 2000 years no na me hu se me ye bibia na aye meka me ton ade a se be me ntontoma me nto atade me ntore nso so mo me 20 million na dwo ya
ebedu fia the next kana hye wo mensam na che so ye basahye ade menu aduane da nya se bi aduane fun bi na menu asa ye nto ye to aduane na hu se nipa dom o mo abaidie kamena manya kra obese menya be se wo de menya 1000 weapon na 400 cedis bi na kuta enti ayese e can start 2000 years no na usu se bibi hwim sika na because usu se ka unya 1000 na konya 400 ninti no eno ye wo adwene na nyesa na aton ye enti bi enyo bi na hwim eno chase me hunu se bibi ashas ne de na me free friday enti na me hunu ye ti me be jai start aduane no 2007 no ehọ na me hunu se e ka no ase ye di bronya wi free January ko na mu no me ye adwuma no me start ne kama ye kwa kosi be ti se ye wura bosume nwotwe ko nkun ni mu no acha kura ye 9 months na madeka no nti afi bia no mja ye adwuma tena fie san hyase na madeka na kafo na tamia na maya enti eba ma 2010 no medeka na kwatena ankran 2012 medeka na kwatena ankran nti me ko ni nyame ade na chese omoma amu na mma anwa unya sika ekutua ntia meje wo de se me nton ne be ye na chena makwaje dade a ni nyina eka enti me ko di me sada ne ya nton ade kese nti me ko fie me hwie me sika guo me tu me na asa aboa tia bi dem na dai na sonso no dem sika me so torcha wo wona dem wo ba ena na dwuna me kunu na me hye aboa no nti afiri ho no e ka ne bede me poto nti afie na adwuma no me nti me nko na gine ne ede e ka ne ba o ye duane no ana manfo medi ana me ndwa manum me ye adwa me nyansa mpo na me di agisika no nkwa bo ada wo su tolori ni makana na a wo nyansa mpo na di agisika no satan banku ye bon 50 pesos me tuntu ade 12 million a day wow nessa nkwa de da me ye bibia me ton ade kama enti enu mu na me dan na me so dan me so dan na say yesu ano me na de ye call baabi kwotete ye moma so na me nkai enti sa na me so dan de na me frɛ me ma me say unza medical na free kuma se konkran so me ko ye kana sa meneme na me kai se yesu anso abruan de ye call bi kwotete me moma so enti me nim sanu na edi minyu se die yo nti abruan hu ye nti kacha no nanka se bibi ho a ye nkoye na me neme ho nya se betiase a wonko baabi ama sofu bi nka kire o se ona na de wakọ baabi akọ te wa na so sada no na wutu sa na mo we na afra o maame enti me friend no no se wate ti me ba kuma se no no ni ho nti me twa no okwa yi ba e be na nsa me nte hwe fie me friend na aso ototo papa so me hu de na me kafo na me ja mo kuma se no mo hu se maba ombeta me na msa kwa nti 2012 amekọ akran afibia medika afibia so nya bi so mo mu firi wade afibia medika papa so afibia so yobi mani firi wade Mr. Ti adwuma nko ade se de me ye adwuma nti me ba ho nko asa bosia mpo a se wo hwese de nipa si to ma ade nko ade a onka se scan me gia mentumi de entua ukoje obi ade na mento ntoma mento atade mento mpaboa enti e friend se bedu ba bi ne mu ye den ena mi jai ye kra na mi twa force ni ade waka ni nyina still na wonya sure say eka enwin wo so nyina mi nwa ba o ye se obeto ade no de ko ba bi say wo de ton de no ayikoja da enu de mi ntumi mfansie o na mi pese mi tu kwan tie mi ko ba bi nti enu na chi na manti mi ankwa na mi kotena akra 2012 no na ma mi ni ho kra na na chese enye duane na wo de ko ba bi debi akwantuo na me de koye na me de koye no na chese na afia mi mako e kan de mi kodi akra na mi nua odi machi no ko ho a na wa frem so ene de me ko ho ma bom pa ya ama okay nti wo de sabetiase a unim se wo ye duane kama aduane e kase bi na wo ye na da na manfo eye nyamfaso na nko ade eye ka ugire ho awonte ase na se ofrefie fe na nkofo hu se waba wo de ka oboka na asa konkra biu sama kafo ne beta keme na me ko ya ba ni 2012 asem na me kan me ko 2012 na mu na kan sa starting na me san bae na che se wo sa me ko na won twedwe free 2012 na afie dru ba bi no da e kan de wo ho afie me so da na me ame ne me mama eda nti me ya chese me hunya nsinsansuo bia e kana na di manima na chese me ni odi machi di wuye last year na me ba nti me no kwasa mani breye mani bri wo me nuani wo no de mabrabo nyina ka ho ma ne me maame mu e ham so ofie opase me nuani wo me nti ase ye nkopɛ na se ya na me so matena wiase ama mabra no mom a wo ye pila wo sie mu no
na so wabu atode a ene eno efrefa na koto nti last year me kope baby ya adwuma eno so ya adwuma na achakwa ya bosome na ka aba na wajai achakwa ya bosome na ka aba na wajai ena metina fia na nansia me san kwa ya adwuma o baby 2 months da metumi acho baby kwa no abisa sem say aduane phone am be ya eno so bosome no da e ka ma bono e bro be 7,000 within 2 months man to chale man to mpa me mpa bo esem no anam de kwa adwuma no eno a enti asa medwene ho na be bo me yale ena me wo fia ti nanse na wo fa ase ba ne ka kire me say onya be ma bia so no pese obehu animu na me say nya hwe mate afie de okoye na maso da ye say mia me ba no menene deda asa me de me say afie na maso ne mu ko ba bia ye wo ye wo stadium amakom ho na me akora ne kwese ntime so anam si da bi ade we ye di menya last week ti me bo ho mpa ya me no papa afie ade ebina de ade beti uku adai me so dai na me ba na wu enti asa ye pagya na ye de ne kɔ yesu ni mu a na obi sa anti abna ti wanya de kɔ sha fam na me tie mu na me kun sa de na me se dai amaso afa me ba no enye ɛna ade achi uku ada no pa me fɛ na me se maame ye ho bɔ mpaye na osi adai na me se wo de ɛbɔ na osi kan de kɔ na me nyina so nya dai ɛmɔ mpaye na me ka kyɛn sɛ me so dai na wawu yakwa ne gina fone so di na osi mate mama mun kai me mpaye bom na me so me bobi afi anwumre be 4 o'clock uku ada na no pa na me ka kyerɛ nwumre be 4 no front mama minam krom me kɔtɔ ade obe ne national service o ka me ho wa akra osi mama minam krom papa bi pake ne ka minim sɛ eja emema de ofre me obi sam sɛ me wo krom se da bi unu obi ahyehya awale osi me ye sɔfo me hu sɛ wo da wanim na kyerɛ sɛ de me ka kyerɛ uku ada no pa no bi so aka kyerɛ uku ada wia ne be 3-4 no wa akra na kyerɛ sɛ se me hwɛ me mai akokɔ school so da adwuma papa mu nya binya me ma nyina bra boy ye basa da sɛ matena ofri 2000 years eka ene atete no man hwɛ yi ada e be si me man so nti na afi de manya akokudro sɛ meba na maba abɛka me de abɛda mu sanse de bia metie mu ansa na mada asɛm nyina na me de ba yi da abrɛwa abrabom minwa be gofo na na ye bi ufon no ebekunkum edem ha nkura nyina adai we so we kasa dum no so ya asem china phone udum na ehu o so so ehu minwa ba kwa kuma to yem wate kwa kuma to yem na obaba na aka na asem yi no onu kura na wo yi na ba me nim kola ne 99 ebe ma ba ko me kuna ukuna na ba na ebrei enoma ekoso nyina waka che ukunu na de no so ka papa onim jese na no kra de oka chem so tu kwan na okoba na ka che na nka wonni ni se me jese stadium si adwuma nsa me ko nkranyam ne ne koye sauti ase dada me ko nkram ne ne ko nti masem bi mi to madamfo ye mi kunu pami ni obi abiem ti bi bia de ono how we ba osu why you say obekoko adusifo ho ne asofo 14 tellers adifo ho pabon ah me kompai bona ase me nyanya no bia nti me ko ba ko a na mabeti atena na me ya na kokudro bi wom so say obi anti me nyam hwi me de me dan nyam nim say ye dan ya nyankopon obeje me na da matena mu a aba free 2000 years na kasha ase a edimi abedu sa na me pacho wankasa kwasole bei da menyo bia me asori de me nsa da nkwa asori ankasa na so de ne nwa da musa batwan on kwasole batwan me ni asori amatwiro me din wo adentia da braboy o sori anopa kra kwese wa ya adwuma kra wie me ndampodu kwese na nyame amamu a wakoton ade enso na de wu bedi kra no aye de ama onim se asori no eyekuo apart from say betimi faso e de akwa heaven pono eyekuo eyebusunya a asori na okono utimi nya aboafo e dey ewo ho asori na okono bibi etua na akoma kora dey etua obefra osofo na waka akoma kora dey ato yem asori no na bra wo bre no obi kura be hu ayda aboawo enti no so ka se maami a wanyina duru seye won kwasole wokyera je se wokyera ko da horo mo a ni sofo bia ye ni bia wo se no so kura no so ka hu bi mo bro nsem nya ho kwan batwane mama me boa papa batwane anu
and they say no sepa na say why wadwen ugida e pa ne say nsem ya e koso yi say pa wadwen pa ne say de ma bre se man hwe ye kura sa brabo betumi akwati ame ma no so nti mesra mo me de beda mo say nyankopon fa mo so no obi mu ame da ma bre wa brabo ma bre kana fie di amene me anwe kro bi bekumi ato akon Nhyira fan asemo Hey, Breku, Mr. Doctor, your way, I say, is the natural clinic doctor. I didn't know this area. No phone so. Ni here so we test NF ako 8787. Ye beto 15 pesos per udem. Ni ekoso bia ye be manu phone so. Si akudie mo nsem, edwadie mo nsem, anigidie mo nsem, ananisu bia no. Ye ne bro simpro kra. Nhyira FM. Hey, no grace gifts, herbal clinic, no entry. Because it's a process. If you're a damn fool, watching no get now, say no grace gifts, herbal clinic, no entry. Some of them you got here, you see what to rent. Men, no see a life. Now, what a branch will make us someone who know Prambo better. What a price, if you're a mammy miss out. A dear pan, and what's our grace gifts, herbal clinic, and into what science, Chincha honey, and a part of the crew. Dr. Grace Bobo, what grace gift herbal clinic. So we sabi kwata achacha any humwa yade bia obesa malaria hypertension ulcer stroke oba na bema we here wo bema odopna da just yade be and wetimi sa ye ne obe bie bi wa chimota petroleum ya Grace Gift Herbal Clinic mo one phone numbers 0246 518 003 and 0244 126 Oyirai na mi fre asandia sokore na mi baye adwuma okrapa na mintiapo na me ba ne nche betra ne nche kakra me ba no me hu se wono so sebe ntiapo kakra tini na didim ha me na mkofa no betra me nche okrapa nti me no betim betna junction ho betro fam ho ya sa kofie sa me ne kwa e ba nti ebre bi me ko tete a han Dandelion said, "Go ahead, man, go goofy. But go goofy and no sambano. Once or and Oyirai. Intime call crapa a just area in a chinina now to me no. Man, Tin out to me and Sasson. I to me in the chin. And a mini baby frame say, or who said, or as for a mampo. Ajubi obi esi wanya malaria da wa ho pochechecha yam beka no no to ko fo mi Bra, yam pasa na me yare da. Na so me gifu. Mami da gomba, de here da heba mixture. Na mamanya hoden a me kwafu mi. Da gomba duro. Hwe ajubi na nsan mi ko tware a me ko patre dwaye a me sisi pim ko. Se man hye ma me da gomba ya na duro, de here da mato capsule. Kene me puya Ofa, me nyi wachinye. Hwe we enso ye ma me da gomba, de hiada ointment. Sasabo no honam ye wadru pa no. Se desra, ye desra. Mate wa se ko yusu we. Na me da na duro no ma wanda so. The duro we die. There was a wampa. Obade o makoda no fo, apemfo, ene akoda oni fi 12 years ekode. Won hwe ne wanum bi. Na so pendodo atua. Hwe de hiada heba center. E won kokko awe na. Ajubi, obi esi wanya malaria da wa ho pochechecha yam beka no no to ko fo mi. Bra, yam pasa na me yare da. Na so me gifu. Mami da gomba, de here da heba mixture. Na mamanya hoden a me kwafu mi. Da gomba duro. Hwe ajubi na nsan mi ko tware a me ko patre dwaye a me sisi pim ko. Se man hye ma me da gomba ya na duro, de here da mato capsule. Kene me puya Ofa, me nyi wachinye. Hwe we enso ye ma me da gomba, de hiada ointment. Sasabo no honam ye wadru pa no. Se desra, ye desra. Mate wa se ko yusu we. Na me da na duro no ma wanda so. The duro we die. There was a wampa. Obade o makoda no fo, apemfo, ene Nyanko pacha doctor cha baby. Amanu nyare wasu tumi pa. Afei na twere nsɛm a ɛsɛ mu ni dua na banfa na haba ensa yade no abamu na ɔkwan a doctor Edugya mfi time da so nam so de ahaban ɛsa yale wɔ ɔman yi mu no
ɛboro nipa adwen ne entiaseɛ so wɔyarefoɔ kɔ hɔ na wɔhyɛ no ɛbere a ɛmpa ho abubuafoɔ ɛnante anifrafoɔ ɛsena paneɛ stroke diabetes pressure ne yareɛ nkae ne deɛ ɛyɛ entatia case doctor sɛ gye sɛ deɛ sɛ sun ɛyɛ nano ɛna kɔmfo yɛ bi hwɛ ne saa nana ɔhwɛ ne saa na ne ho mɛte na menim sɛ wɔn so baabi a wotie yɛn ɛfiri ne baabi a wohwɛ yɛ bi a wɔn so ɛyɛ ho mɛte saa sɔfo kɔkɔ yɛn nua bɛyi asɛm a wɔka no ɛyɛ serious paa sɛ yɛtumi hyehyɛ ɛka ɛma obi abrabɔ na wɔkɔgye ɛyɛ ɛnɔma bɛyɛ adwuma ansɛ sɛ yɛntoo ɛgu no so dikadika so ɔnhu no sika nnipa bebree no sɛ mede dwa mehu mu sika ɛne mente aseɛ bɛ sɛ deɛ nwa bɛyi ɛka ne deɛ no kyerɛkyerɛ no na sɛ biribi ɔwi ase paa kɔkɔmida ase paa na mamenkyia me papa bi transformation members yɛdi 5th anniversary ɛwɔ KNUST all the transformation members mekyia wɔ bibia kɔkɔ maame no asɛm na wɔka no sɛ wotie no asɛm no a ne maame ne nana do mo call baby which means sisi I was or 40 something 50 years meaning said at that time no be 5 years and now the infants when you cry 10 years which is 40 years ago ne maame ne ode ne sa course a hono no otiase ose ne nana ene ne call it nana ne tiase maame ne maame so tiase nti e wo so mko hwe e ho na de ne fi koku the American minim de nti America sa asem oyi ɛhɔ na de ne fi na ya na yɛ wɔ adwene bi sɛ yɛkɔ asɔre Bible say tro ne say momfa de ɛwɔ kasa ɛma kasa momfa de onyankopɔn ma nyankopɔn nya otwadi ampɔnkɔ ame wɔde nneɛma bebree na asisi ne nneɛma ano ensuo ɛwɔ de ɛyɛ awia wɔ de ɛyɛ yɛ nananom so mo de ɛyɛ enti maami ɔdwene sɛ asɔndɛm ɛna bi ɔkɔ a ne ho bɛtɔ no metra ka kyerɛ ne sɛ no ade ntina meka ne saa babi a ɔmode ne kɔɔyɛ no ɔnkɔ hɔ na sɛ ɔmmɔ hɔ ɔnkɔso mmɔ hɔ eti ɔso ɔka na ɔmayɛ ho basa ɔmmɔ hɔ saa ade ntina meka ne saa yɛbɛbu saa kristo a yɛnyina di n'akyi asɛm nokwasɛm ɔse sika no bi wɔ yi ɔmde sika nkyerɛ no ɔse hwan ti na da so ɔse kasa ɔse fadeɛ wɔ kasa ɛma kasa ɔpɛ sɛ ɔkyerɛm sɛ yesu na wɔnim sɛ yɛ kasa deɛ anaa na wɔnim paa na wɔnim enti maami so obetie me a baby ade ne fi no ɛhɔ no onko wona akasa yi me ka no kra na akyerɛ kwaku o kasa nso amete ɛhɔ no onko ba ya na yɛ ho sɛ o kwaku ya na me ya me asɛm a me kan minim de ntia me kasa asɛm wi mahu bi mahu bi mate bi mahu bi ɛhɔ na nipa ne kɔɔyɛ no ɛhɔ ansa na yɛ kyɛn sɛ ani Una no by 250 years a check date no na 250 years abeye ye chance mu baba anybody can some say papa me koi yes ye chance mu baba ama mu okro afie nim no kwaku obi a no obi antimi wale wow I tell you omu peja no ma bafo afie bi okro mu ti bi nipa so kra kwaji sika yeah enti won kɔ hɔ ɔkɔ hɔ a obenya na somdue sofo be da se nana na kwakuka me pacho oba also ose oson daye mame card bi anya daye a wo nipa bia na tese wo hu so wo na wo da bi ekyere se there is a sin boni bi ekoso also mo yedai omo twa mo firi mu so for bi nso ahu akwada yi eso aka no obetimi aka de sem boni no a ebetimi se bibi koso mame so ne bada wo mu oka no nte enye papa eha no eya dia eya anya papa enti wo wo kasusu se ne mbo efiri saa hɔ na saa na meka ya kafra nana madwai majeso madwu biu na asɛm sɛ die ni bere paa because wohwɛ yɛ nua baa yi a adeɛ no ɛtɛɛtɛ na abrabɔ ɛma na ɛkɔ akyire ɛwɔ abrabɔ mu ɛdeɛ nim guaseɛ na ɛbɛgya ne so osu ne awerɛhoɔ ɛsɛ nanom kura ntimi kura nti bi nni woahwɛ a nana ne nyinaa yɛ na wonim maame bi abɛsu me fie hɔ na mama so bi yes sunsum di enyano tio osene bana sebio onyam wa anya kunu akomo de no de no mo so grofo na dika do mo akohye ba mi ti ade bi obeye bia na nyeye se ya fra ne sen aware akura nyeye nto anya wo miensa onya ti ma mi bia no ankra dokno ento on se wo bode de ye hu tuntum no obi bi asi apaso
se ka pa so a wote ase oh therefore to hwa asa no a no koyi bi hwa ne ye ekomunti di wasana na me do nyame me bayi nti mabokro no dokono kwa makoyi bi adi bi dokono a wakoton o wose me de mentum aguzo sa na me ba ko hye na kyeresa ade no ba bia wo bekwa na nanom de teto no na ne yesom na ne eno nkyesa ye pone na ayade a eye se nsuo bi ho na ado asem ko janmama ne man masefo nyina balo kwa kan eye nwale yenye eze sa akonafo abusua na mefrem no ye do ha ne amane na ato ye so ntina na boa me na nkura nya kuru nwale na bi ntutu kwan na emum se ye yi a be ba be de wase enu na se eye yi a ye be de wase no nkwa na ma me ne wu a no na odo ha no na je se ba papa wa ye ma wo nyina no obaya se akasa ne wodi mu kwagira ba bia ofa na eya na enye asuo nu ana bibiko de bomu so awrefi ana na da bia o wontie se beti ho no me ba wona msra na asuo maba me nkwa ma anya kyea me mabusuafo nyina ya ho azan enye ni papa se ekwa sore we so okwa matadis we so okwa SD itina na ma betra won che boa me ma me nka no kuro we so okwa he se okwa SD ekwa matadis enti boa me sister ba ko so okwa Pentecost sa una first na okwa Pentecost se bompa ya nyame anye enti dia ko onyame anye wa kana ka ati ase me madane ama no so onso nyame nam so me nko ma bere ti me ba na msra na suo me sro ma ba se de nipa nyina se madwene nye mabodam wo ha ne amane amegom megya me ma so won kran mi asora me kwa me ma me eye mi ti na so boa me wona wo kasai me na me kasai aka kira asuo no sa wo boa me na ne ma sesa na ye yi a me mfa wase de ni me no betra kwasi awie ye itina na minisika enti woni me aboso mo di asamo ene wo bia wo ti ase won ti abi etimi wo ha no bi de shrapo baako e ba se ono so de na asemo bita enti ehwana mo sa aboso me yem petrol eti shrapo baako no obi aba na makoton ama 5 cities sa ayi no grey no baako na ma Jessica no sa de mu ya ne sa da akro me koye akra bia nkonso obi o no mo yi shrapo na no kwe wo mo aba no ne edi ahwem sa atom ye we ti aboso no mo na ma ye nitro mfo mo ntimi nya yi ana msana na mo sa afade ya bode so minisika mi ko tobio o se sansuo no abi bompaye na sansuo no abi bompaye ne mene asuo no mu atache kraro se yade yadwuma me so wonya wo yare na wo ya bo odwa wo ya kwa se typhoid hwan ne ya keka de ya pe boa enyaw wo bara tibi no tibi sra ne ko enti me kwatra ho no me ne hye sa abo no sa boa me me so so wo mo aba wo bia mesre nware ne mo me mpa me ma wo mo mo nyina wo ba ne fa oba be ma ba ko tutum abeni ampa me first born wo ma nai be ma ba ko so hu biem do aba so e ma ne mo me ma ne de yenko wo me ma ne mfa na je se conformity ase a o ma no na se odo omu eti akose nsuo no mu sa na me se ne ma so ayeye nche so koda ase etina me kwa na na so anopa bia na de wa ya ma me na boro so enti emi se ebibi sa na we no na no ye de ekoye ye o ma akwada ase no nyankopɔ kra me bo eti se Yesu ana se mo mfa ne se ayi Juda o se o ke ka babra wo se ye gya no mo aye bone na yen na ye tua so ka ne mfa ye hwe nyankopɔ no ya na asofo na bi nti ase o wo nyame no wo soso no ka tam se sa niam we no edurum na bi a mo hinta sam no na nan mo so ni mamo ada na mo sole amoso mo di abosomata nti on bezo mo gira se nyame no o ye sa niam no eye gimi ana na ne nyina ka ho bi o wasofo betu abompaye ama no nya yalesa konfo so betimi de se bi obodi enko aye bibi no abo ye he bodi enko na me se obi say ye o say ye ya tacha ne ade bi say ade no so no ko ya pa obi a wotime ne a onfre me de sana ne oba osana na me ne bi 2 million me se da ase menye bia me de betom petrol so ho eti du no kure na ma ko bu sensuo no bu no kwase ade a onso no oba kire wo eti ba bi ade ne fire no omo konkwo hwehwe sa na so for san me fro na so for ono tene ama bi ase ono so ti wi ase o ni aka se na so for na so for so ho eti na ade no eyo
abosom na mom no eguma hodo bebre sem na anom aka obo ha wotimi fa bayire no atwa nkraman no wo no dondo ano obo eno ye jimi okwa wa lusu jimi ne nkwasiasam o na na ne kase bia na saa ne wa sofo bi ha wanya ba abro koto de 5 na wo de wo ye nesa na wo de wo ye digital konfo ndie sem de me ne nyimi anu ne yete wo ya niama o cha se me horo ma ya dai mi bodwa so bra be hwa bi ne betie bi na no ma me nka hinta sem bi ye wo hwa ba bia na me dan mo atiefo amoba o me nfa wo nkwa dem nyem na me ye adwuma no ye wo ya se gabi hye doctor no so esu se ya ye nyina gibum konfo adwane obi oba obi adwane ne ekogina ye hwa ade eche me koye no wode ne niema be ku so fo be no betima ye sansa njira ni we lalai eti ade ne nyina ye eti se ena nyime adom a maame ne abrewa no wo ho ne maame ne wo ho no ekwan obefa so a abrewa be kai ba bia odo wo ko ye nyina ya yire no obeka na me ka na so kwa ne nkwaje na so ntimi ne nya sofo bia wa bia obetimi atutu sa ne ma na obetimi se konfo bi so ho no obetimi aboa na obenya ne sankyere ne ti ya nyere no na wo kase bi se na sa konfo bi nso wo ho na obetimi anya den senkyere ne a yanyere no na afrɛ obetimi asre ama no ma yen na ne on se me wo bu bi kwase o efo de bu kwase ka ba abro na me de kofi esese ye ya wa betra di adanse mi ma mi otue metu akase metenete eso ye ya osoro so be ba betra akase konfo ye bi na bo ame na menya ma yalesa la no ko na so owusuti na katenkam na nei enkomo ye di no ayede eno na ekire nipa oyɛ ɛwɔ dwumadie so eno nti ɛna ɔde na haw efiri ne fia ɛdɛ aba na so ɛdɛ ɛwɔ ha ɛdeɛ na untimi na muntimi mfa so ɛma sɛ ɔne ne ho na so betimi yɛ ma menka wasɛm bi na no ne ɛwɔ ha na baba wa bi sɛ ɔde ɔfe na fe abɔ ne kuro dua ne kwahyɛm nti odu nso na fa ne kunu ɛbɔ no hwɛ bi no ha ɛno yam a ba hɔ no onse na tani ba ko sɛ obi akotiafi enokre asidi fi ama ya enokre very good onse aye ye wa ma ho yan hwɛ de ɔde wɔ fe ne bɔ ne kuro ne dua no na me dane ne de ho ya ansa hɔ agye pepe na ka sɛ wo bi pie hwɛ wonini aba sɛ obegye kosua no hey konfo de me pagya me to na me kwa papa be sisi ni sisi ya ne ya onso hu sa wɔ kɔ na me papa we de me yerew wonyi wa yale sɛ obi a usisi ade wato kam no atimi atu amerika dia fama sɛ da mame so hu etina na ensankyerɛ ne wɔ hɔ eniema bi wɔ ne dakoro bi me da to tab ne nyina na ma kasa me hu sɛ edura na adwo a ade sa ade kye so na wie mu abai enti niema bebre wɔ wa edura na adwo a ade sa ade so na wie mu abai Asuo kwabena sije kan yampa wasi onipa nye asuo ubuonie enu nti ukasa tie konfo ya bia sanye owu a na ya nimguase konfo ya bi onfa nyamedin emapo ono ene sesenke e friend se onyame nipa ukọ na suo ya onye affordable by force onkasa tonku toye omaloto number onye fasika bagiska obi a opese oye sikani no da bia wo hia nipa di onu pe a wo baba ya mamre no manya sika butubutu na kai so baba bedase enye fasika bagiska so adwuma mu na ade benya wo ana benya no fomo wo da so wa yesikani upe moti ade ya adwuma ana antwuma stroke adam moja so asichire yade upekunu anasa wo pawo ya bodua anasa ya tuwa atwifare na ya na nkoda anasa honamani yade na nko a uba asuo no matete wo disra so aneko ana wo dobnada oyo batankase a wo hunu nyanka ne akunafo mobo enti wutano a ebebu abowa minya mi di dwa na maboka ene ya bia da romanti be kwa China ni Dubai ma ware so wa yesi edi adanse ade abache aguna saman ukwa wonsa ni fa so uba wonsa bonkum so na fa na homatrufo so 0243134535 ana 0547963028 owo anasa ne nsa gunu bonko na ontumi wasiesie na ya resabia so yenso ifranso santia sokorente no mi hwese obi na ka so ifranso korene na ode ne ko ana me ma ne tie hugum ene ye nanti ya area ho nyina muzizongo ifensen aboabo area nyina yichini ya hono tebaya ne se na wotwe enene anopa ana
in eba kuma baako eba beto masko wa fijase o ka kire me se osofu bi wa ha na oyade se bi be yirasa otumi eye ti anopa na se ne mienkwai ye sore ye na ye bae because ye bae ndi masem beto anim na ma wonso o ye di obetumi bia ma makwankyere eye benada no ana ye rekoe ti ekoe ne yekoye ne benada anadwo no na otwene ne anadwo no eye no ade cheye ebo non kron da hwa na mi ba ko frɛ me obusa me se na amwako we na me se amwako wa yira na ko hira amama na nso keka je ni bebre so yehunu na wasema hunu se watima mponten hospital na me twa me hunu no me ko bazo me hunu na me na me se me hunu ba bia wo sesi antimi me se bia wo mponten ho na ho nche into watima mponten hospital ene wa me fa phone me ne kuma ba ko nso e mamponten na fa phone na me frɛ no na minya no na me frɛ ne ba ne so jeni na mbona mane se he wunya wa yira no ye so te hospital ho ndi mu ko pɛ no me kese bom di America mu ko fa no me kese ukuada o chana na otwe okay ena mu ko fa no na o siesie no na nwumre no o mde no brɛ me na o mde na brɛ me na se me de ne be kyerɛ wo okay ama hu se wonso adwuma wo yo no nyame fa wo so yo ye no aye adwuma am dia aseda be amanya me na wonso dia aseda e brɛ wo na ma se de de ma no ana mde ka na emu aseda pa no pc no e kyiri beba mate yo we de aja wonso yo bu o ha na de hye tumi yela saa de we menye kra ma ye beble enya ya sa kwanche no ma nko ade hye no bi o hye bia ya se wo hu no sa nti aja anye se bia no mudwa na midwa wa akwa ene so wa hu bi sanity we de medawase Prophet Joseph Mensa masole fie ni then how what the ba break akra ni break akra ni na atwemi ensa eni na ebai oyirai na mi frɛ asande asokore na me baye adwuma wo krapa na me ntiapo na me ba ne nche betra ne nche kakra me bae no me hu sɛ wono nso sɛbi ntiapo kakra tini na didim ha me na me kofa no betra me nche wo krapa nti me no betim betna junction ho betro fam ho ya sa kofie sa menen na kwa eba nti ebre bi mi ko tete a han dandelon said ko yeduan my oh that time yes people, on the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Ratri Park. Catch me live, it's gonna be mad at Sa Yakayori boy. See the money, baby, come chop 'em for my own. That time, Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Ratri Park. Catch me live, it's gonna be mad at Sa Yakayori boy. See the money, baby, come chop 'em for my own. That time, Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Ratri Park. Catch me live, it's gonna be mad at Sa Yakayori boy. See the money, baby, come chop 'em for Yes, Kumasi, this year, a big butu 26 December. Baby, I ban a Ratri Park, 26 December. Get ready. So, want to take it, Koto take it. And this year, a big serious. Yes, Kumasi, this year,
ebe butu 26 December baby ebo ban Ratri Park 26 December get ready so want to take it koto take it and this year ebe serious. Yes, Kumasi this year ebe butu 26 December baby ebo ban Ratri Park 26 December get ready so want to take it koto take it and this year ebe na chipo enum kasafidie sunie Kofi Jima Ankwana Kofi Aseboga Kofi wo babu ebi boy no ye garo mi na what is eponie ye fro yaw beko ana kwam beko do fro papa wo eye konongo papa konongo mechiao sa ana afen so Kwame Isaac Kwame Tago no Miami Kwame Isaac Kwame Tagon so kono mechia no na taxi driver ye frewo ebefaw onso me ye dem mechia na wo bia ko aso dem da kwa na 31st de ho da bo se obi ho na ma obi break 12 rewa de next year nim ene ye very crossover ebi so kan turnover ebi so ye jump over ebi say over na 31st de dudu na paso da bi mura na woro aso da bi mu na be kwa wura ani eye asatema bofo reverend obofo koku bofo na kasa yi wo se the first on 90 bi eba ewo opoku ale school park ne so the first one night what the all night de wo yes wo ye dia o enya sem hwehwe echen festival me se na obeye bi wo prepare sabre ho nipa na wedi no so de ba no wo so ba be che ayi enuma no bebre na ewum ye bompa ye benum ni yedidi na yasa ye boni nyina gu 2022 mu ni ewura 2023 nim ni make resolution betime da aboa ye ne nhira bi wo mbia no yakofa anu ti na odisa onanti ye de eba onyi bibia na onanti a obeshara che enoma special purpose obi won mo eba fan obi won mo yokunafo obi obeche fridge tvc ensika afei entoma ene noma enyas adane de otaye woni otaye na nyumtofo adana dwo obi bese obeto nwoma de tataye ACP Kofi Sapon kwaku jesi ene Sopoku Junior and address blessing woman never beto nwom kama ama wahwe ACP Kofi Sapon de the dressing se me konsowe bi mu na se me gwamane bi mu se no man koyempa odi ya to dwumwo jojo nyami wo dongo na ko yesi oba ayeyi shemakuma na midi mi monya ampo minye ti don't break up just blessing na ye just when you cause na dot like him so wo no ne caliber so no wa yo simu obosiki Christian wuni nie awuni rockstar Ghana Jesus mu mera me pacho Ghana Jesus mu nyina no kokubo ford wo mo ba o get the first watch time cha wo ye no wo opoku school park ne so enti wo simu nyina ho bra na ye nhye Nyankopon edian ni monyam nyemfa energie enko wura mu 2023 na Richmond Herbal Center for eso na ekasai Richmond Herbal Center for da bi omunye enua ho adwuma omunye dade ho adwuma na emum omunye ahaban ho adwuma na haban ho adwuma na omunye no omunde ye enuro ma ye de ho efiri yade ho enti Richmond Herbal Center for akofa enkun waso bi a ye fe no akuafo nkun na se akuafo nkun se honam ye oya manye nkun na fa sra se ziade otibi na fa twusi na fa bitua ye fe no akuafo nkun eyibo dwuma pa Richmond Herbal Center for na ede aba oba bi ho man ni den
person who near Meremoton, a very silky, a very motolism. Oh, woman, they come for a phone coma, faster, say faster, bro. Well, you don't hold you my contract for a carpenter for a year a driver for a footballer for any of a mercy for make a for a phone cum a day, amamo. A cure for some also dear. Say that a year a juma. Say what Fabrodo, a pacho, a hawono, a fire, a year, why I say, I know fruits who live ya. A for some na make come for a mouse anu fabro no be frafra wo furu so abra wo gele awie no na afi su kra no ehunam ni sensa na de stressa so na wa ya senso ubenya o mense de wa ya se o ya na de bi stressa ho afi so wa o tadwi ho pa no make come for eye akuafo sam na sa dware pa na ehum keke na we nyina samdora enko herbal center ewo Kewu Kumase, Okoha, Ubedi Biato, Salmon Co. Herbal Center, Ewo, Eye Kewu Kumase, Blessed de Qua, Ewo Kumase, Jeff Herbal, Ewo Mankasim, Polna Esapon, Ewo Konongo, Richmond Herbal Center for one number 0249 186 845 026 0869 845 0546 84 0846 0546 84 0846 Richmond Herbal Center for enu no de abadwama so de nkune semna ne de abadwuma pa Indian doctor ocho Indian doctor spiritual and healing palace yeka palace ya ahimfie on so ko India for so ba bia mo te o mo nkuro o se yesiri dan kakra ahimfie Indian doctor na eka sei wo se obi ho no mo abom se oba ba ko pe no mo de yade abe nyano omwetimi amana no wisa joto sa ensasa wanom sama hye de brabo ni made pa so de betua de kawo de sika nyina be nom nsa okunu anasa ye oba anasa obusuani bi India Doctor Spiritual and Healing Palace na owo sa do na otimi de te ade kro no efiri eye onwa kroso yinwa be obaten wo se ono no eka ene emrini fast indebtedness indebtedness de jajajajai papa yo makanye de emno eye ko to sam anase opese odwuma ene koso mu yade anase wasase asase e odia pa so obi disika de eje afri wesam akonya ye odia obi eje a wo se bra na emewo na ko pre eje wade ewo eye ahenma ko ben 18 mu bus stop eye ye kan anopa no so kosi anwumre no nsia ene we na dwuma anopa no so kosi anwumre no nsia ya woda kosi kosi ada nko na be hunu ho ya woda ne kosi ada ena spirit no etimi ye dwuma yi pa enti freno na no muki appointment ne number ni 020 829 7825 020 829 7825 and 0274 770156 Nhyira abodu mwana magie so amebedu sabri babia ebeduri mini pebi osebe me nkosole nyankafo na me cho made ampa so wo hon ma no afrew kwaku pe offered home bi na enoma ya me de bembese be de kwache wo mo minua tene wonsa ema obi ohia moa na babro kra kasa omamu Nhyira esen ogie se for 10 cedis 20 cedi fabra beboa Nhyira abodo yi na sika no ye gia eya na efe kra keke ye kase ebe ye ne ebe ye anana no covid kra ba ye mo boa ye me ye endei ye se ewiase de ewiase den enso ye atene ne fo a ye ma obi ha ye hawo a ye nti de manfo bi tiase ne yakopom ye hu eye ahokyere bi enam papa yi bi a wo ye a wo de oni naso no enu nti ena Christmas yi yesa ba na se bi ewi se fa se eye ntofen drinke evraisa hodo entade atade ho tie odio pack force da ko boss selection eno ye wo dia anaso kro bi a wo to force a selection wo dia me de kwa ma enyankafo no
ɔmo bi betimi contribute ni video smite e de aboa enhyira abodo yi a love feminine hyirafo yakofa be ya ka ho asɛm yi de ho dance de eye buburuja de bie ma mefi ɛso na obohu da wuro na obohu da wuro agidifo ɔmo made ɔmo nim de ɛwomuo etu koso bi no obi bɔfo de abakase ne afira ɔno nye wuro afo de nim hwɛ enhyira donation so ye boa ama wotimi agye adoye munyakopɔ e de ahyira wo ye na besa betimi sika to so enie ɛbɛba enhyira donation baba share donation baby a wuti mi bia fa phone na contribute 10 cedi 5 cedi 20 cedi 30 cedi 20 na ekọ sa number ne 055 00 68822 055 00 68822 055 00 68822 me pacho eye enhyira abodu na yede ebre mo ewo enhyira FM ha na mo so maso ase bie eno no maame na o want to say akopon adumo na so oh oba pani akofo ye bi phone unimu e wana ka se kofa phone kakaka we kura phone unimu wo di disturb me nana na me no ahwana kura phone akane phone de ayi se wo ko party na se wo ko ayaro se da afa no na de kura o ba nyina me ho oba pani na what to say akopon adumo na mpacho so oh oba pani e pacho me so me ho ye pa na ye fro say ye fie cha mama ye fie cha pachan wo na fi santa se pri no pachan oba pani no di fie say wo 61 years yes yamba ko aduasia baako a chen wo yi akwan na ede de wo be pia ha anwumre yi e pa cho de ni be pia ha anwumre ni say me ne me ba efe no ko fie si edu me ne na tie abusua fie wa e abusua da baako na me ne timu me ne ni asem me ne yiri ni asem enti be busu me nsie ni wo so wo tu wo konya da wa prenu site ntu wo tu ana msivyo na jawo mo koye mini wo mu ni asem afi ni ba koyale na mo baabi no ofre msante aseda ya di o ana me kohwe me ko no wose suraka no no da doctor na me kotena no ho ade achia no pa me sa me kohwe no ni eyi ni ko fie me sa kohwe no enti na ho machi mi da ho am te so bi bo me pono nipa kro ankasa mese hwanya onkasa na mese nipa kro ankasa dia enya ade a mebiew ana me so dia me so right na me gina dem wese me ba ni gina anim ho bie na me ka asam kira mese mimie oba de he ko fie si edu ana mese abufo na wo de aba homachi no nya ade a mebie ma me pa che o abra ko fie si edu ebebo wo pro na bo sai na 5 na bo be 5 4 ko bo 5 nya shade ache no bebo na mse mimie enti wo pa kan asam kro kire me sister bi nso abe ha dan we fie no o ka chen se wo be so uja wa mahwe nkwam so asema me kan tie bi me ma me wo ye beifo papa wo ye beifo wa de be hunhum mu me ba no wona de ya de ato aduane mu e de ama na die enti me ma me ye beifo ankasa wo wale me hunhum mu ma ankasa na me gina dem ho na me hwe no so gina anim ho wo de me kama kirew se wa anko pe ba bia ansa me ba ne yade a na sa me sa ba ha bia mu de me ba ne sa awe na de se de Yesu kan ye no me ba ne sa awe na de na me gina ho ma ankasa enti okwa ya me se enya no gwase na me gu me ho ahoma chen dwon so de me dwon so me kuruwa mu me ni sabi pia obago me wa mu so a obekume enti me dwon so me kuruwa me na nafo mienu am no mo te me dasefo me dwon so kuruwa mu nti okwa ya na ade eche be no nsia na mbie pono no na me fa kuruwa na dwon so nyina kwotwetwe ye ana me se mente na so efi se mira bi wo bombe ye sa me ka se me de ba ena nkurafo si jai enti atwaso mienu a me no de atwaso me ensa obeye me me su nhyira me tie pa me ready asai eso me de me phone tie pa ene sa ho anope me so de ya se me de beda mo hwehwe mma me se me na me ya akora no a na monka na me hu de beye me ho masem nyina no obom be yi ache be yi me su menim nya ne ba na oyare no a o se o de yade atokwada ne yem no yakwada tra pa yana ye no mu nya latife na akora no woni maduane ade na onni na aduane ne ma me ne wo mu nyina ahye dem enti wo mu mpie to woni maduane ma me ne kura pie kura timi tupunum na akora ne isu na bebie me na bebie me me ko bie won so ama me ato opunum ade na beba se
ase one onana no mati fie ni wasi masi me ne nko da mini na tam da me nye ne hwe me ne to say asew ene asew na me ne ti fie ho ana wo mudi tu ye epirefo e cha na e kasa nso me ne Emilia akoda obi amfre no wonka santia cha ne na ase ko ntimo se nko pata epirefo obi amfre enka se me ne emi akon e wo fie hoda me ne nko da me ne ni asem enso de ba yare ye bomba yi ntimo asem nyina no se metie mu pa ntimo hwehwe ma me tina me de beda amo no enti sha kola no owo he akura no wo mo tie epire esoro ho no site die so yale no wo he yes wo ne papa na te ne na maame na te soro ho enti se be me no ka se wo da hospital na se wo fie sabre de wo na doctor wo mo wo fie okay ma me gina so na me ne oba na hwehwe enkomo hello binwa Kofi Asiedu. Yes. Kofi na what say? Oh, Yesu adon me ho ye. Yo, Kofi nyumre de frɛ wanya bone. Ɛyɛ o maame acha ana ɔbaaye, de wura ho, sɛ dɔba wa wo, obone bayi, obone bayi ache. What can I say afchi makuzi sɛ, oso baby yare, na ona de yade bibi yato aduani yade yato aduani mama no. Anso kura ni aduane da. A kyerɛ sɛ and some of us also be or never trust a bronsam, a cranny yame, say, that's a time, and as I said, ye, my Michimua, or de barber two, a yet only me and tell me for body in hunty. Na, a bay day, Ben was said, oh, Baba Bonnie, mammy, be ye now Ninas will be. And you say, I said, you better throw down so walk outside of the sorry. Actually, in there, a tear for you now, this year. I tell you. Video metamase yi netenti ni tie nyina ne se ye pese nyame ani monyam ededi me maame o me mitimi mfa asembone nto na ni nyina ne se me se kanu mawula di no so se me maame na ye me ba ade kurunti a me kanu Nhyira fan Kofi asema wo kan ni de wo kan ntwa no nsanse o maame na ye oba no enifa ni dukura kan o ade Kofi ko ba bia na o de bi se di yi nsam ni de nyankopon de amae ene ba bia me sa ko ye no so sta kan kire na o maame ti ase because tie maame ti ase se won ko ba bia tie me ba se unko ba bia untimi fa wadwen yen ka se edi ye ni de se nya media mayen mako ba bi me ma wa mi si mako ba bi Kofi kwa o mo sesai o mo se bo mi ko todwem bo animu pepepepepepepe ye mi ko todwem anim pepepepe na o mo ba o ma mi din bisane ma ka ho asama tra me ka se unkwa na akọ ye Kofi tie unkwa na akọ ye se ebo okotodwem na me se omobo o ma mi din mi ma mi e chana o ma me ne hwan eja wo de ma men ka se wi nchiro baby Kofi tie enka se me se omo ka se ebo okotodwem no omo ka na bebuo saa se ebo okotodwem anamo bo o ma mi acha din se o ba no woni mo da na bai Pacho, o ma me na ti manim he nti pacho aye question na me busa wo aye answer sa nya no question bi Kofi yewe jame pacho me dia ni dia ma pa aye an enti okwaye no ka se ebo ukotodwemu no o mo ka se o ma me echa na eye oba no pacho an yentio odi kan de me ko asole fie ewo hem ai dako eni bebu fifin o asole de mi mo ne bi ban jira information fo nyina hu me yiri kodi bo so me miensa sikasam de ya fanton chan me yiri bedu fie na wo twe pepepepepepepe sofo no bo ya fie Sunday na wo twe me wo tabu mo to fence wo ene sanfre me se ya de na ade eno kra de enton chan eno anajo me ne me yiri to ene ya gyinkine nyankopa asem
Any a be a quotation. Matthew 2020, any agent general was say, Miss C, a giant nail. You better see a bay of pickery. Ah, you buy nothing, so I feel you need the end. And one address on you. Kikiri, and a tickle. And a plain on the film send me a question, ma'am. And I'm a Anuntina, I want to say a young man now, all could Mabana Fado on a panoco, hot on the sun. And no, Nasa, it's in the Paco on a panel, me quote you, mammy, less than that, Haba. Could Uchimi. Sir, Madame Pacho meet you. Omoko baby. Echo pet a year a how na how bana. Adena omunyi yade ne de emfiri eye akwadane so na aka che o say o maame na eye o 94 ahoden ebra ne tie ni aka che o say o maame e na eye o na bokoto dwom ti du ahoden e ne o maame e na eba be ko ana we dey father me pa che o asofofo no ba bi o de kom ye kwedi bo so me miensa no wansi hoda ba bi e be ko bi asofofo no mo twofuma ni bi no mo pe o eye business ono share one if nyame amu bi fi omo nyame amu otumi no omo ahwe pankasa o omo baabi so ati omo ye gegege na nyame afre oboa tie mi enti baabi a udim se nyame afre omo na akoy no omo se o maame na eya kwada na meboa omo nyina nyame afre omo di oso maame na eye oba no kra omo nyame afre omo onje de nyame afre no ba se do betua otamfo kana mame no ono na ase me hwe ni ma ase so ni dipa ne ba ku se die yu nati se de obetua otamfo ne kana ma na otamfo na katua ne man na wa odi ase wonsem se o ko so akọ aso to ma me fese ka no David ne ma me de busa no se na me tifie ho lo bi bo no bayi kra e de na me ye me ko no ho ntokwa me pe na asem ti se me ankasa na unim se ene okodi asofo ni bi achi ama odo a ewo no ma me ntem no eba be yo tan de we de me ba no ya de na aba na ma sa tan na aba na enye sofu bia so on se obenya me pa se obo ma me bayi abreko a wa aka se enye sofu bia na oba de ya de na aba no o David ene de sofu bebre aka busha se ta sofu na wode yakọ ho me ma me na de yakọ ho ekodi bo so me miensa no wo si hoda what in fear say eja fence eja manyini wait me see what in fear say busha me ma me I said rather now say una me no din komo me see what in fear say minya eja manyini Nhyira fan. Oh, sir. Me tana fam to send me a. Na me ba yale na bebe bo me a o ka che se mi kuku. Mi kuku se. Ah, na o ka che mi wo bibia ka mi kuku dada. A wo timi fam me phone so na me cheche me ba ya de ma kira ma. Wo si kuku me. Ah, na afi na me say. Asiedu ohun se on sem na okeke nyina no de ya obi na yesa na ya na o de yesa na on je wan hwa o de ebem ebekwa kodi efo dem na o de abufuhyew ekọ ma me so yi unim sa eja me se na manu pra na ya na me de mani atu bi hwe wo nyankopɔ akyɛ me nkura we sei na wo de ade bɔne we bɛbɔ mo so hwe ɛde na kyerɛ sɛ o maame na ɛyɛ oba no eja nhyira fm hɔ mi tie bi o sofu bi ba ho una wo ye ya fansa to so sata mi nyina na mitie enti wo de wo senyo na ye ya moma sofu no mpurufu nkyira man so nya na abonten a samusemo sofu ho wo de mo fa komfo no tonchen na mo de mo se mo na mo se sofu mo na mo sofu no fa ne bible se die yo o mo nya mi di na sesi awo hen me ne me man ne wo ho ye wo dem sisi a ye tie mo na mafrɛ no ani adwada ye behia wo efia ha no mo me ba na yale sa obenya na se opo se eye o ma me de ne sa eto ade so
na uhu se onye beifo anaso e beifo e na me say mo me dantuni nyina no eti ene adwada e pese ihia wo fie hanom why me ba nan kan homla adwada ihia wo fie hanom why eja na bi o se me ba nan kan ho ana because me ba nan kan ho amemba David o ba na ya le sana me hwehwe o ba no fa de kan bra why fa no kan bra yo eti kwaku efri enne kosi dwere da beba no enko ma me ho enko ni gidigidi yemfa bibia manya me ne hwe de akwada le sare ne hwe wate enko ma me ho enko tesi ni bio na edwoda no yehu ba bia enokre da wate fada mpacho ma promise o minko yeso ye beda wase se woni hwe nkomo ama asumdwe abafie me fa cho mi gina me mana ni adamu nyina mate ni gina me he ta enkuratu na wote wono omoda no me baba ya ka ba so ka ho me wa ba ya pani ba ko ne ne che ena ma wale me yere kofi ase ti dwada na yedi ko bi ho bi awai me fa chi kofi yedase we ya ka san baba ya me ho me te no anya mfie nso na ujss2 mina me ya aduane ma ni die ma ntimi ankunu ana aketwa wo na be ono waka se ne maame obi ne ho betimi abɔ na maame bayiye abreko obegya hodin na sabre de ba ne yade no ana mara ni abre unso unim se onye enti na ase wo de ba ha se ye de yehwehwem mu ono so de atoso se aha yehwehwem no hu enti yepese efie adwo enti no yepese yeye abusuani mienu makoma so de nyina ye de emamu enti adwo da maame ebobo no na senunum na wa hanom oba no so saa oba no so saa bere bi obi o so tie mi omda na fidie ba nyina no yehu asem mu no kra wate na sofo asante na ase enana ase bi sei no eya na hu ni sei enana yesua de na ye ba be che niam no nan asama abrante ne kan betwa ba se no kre asano so awoka no ebia na maame ne nim ho hwe na me pese me busa abrante ne se oba no e maame de wayi na afiri mu wafa na nka ho tinam se me chanza mu na no hwa abrante ne ba bi ogya na hotro etwenya obankwa na enya bi e yabonsam yade bibia tibesi o maame na wakota ake no ebia na yawo so wase eti se maame ka kasa wo so o ma no oyere ne maame a ebe ya ode se ade ne osire bu pe eti wase so tire osire bu so na ka kasa e maame no fine ade no kra na ebi so ya yare ebi ya abonsam yade ya sa tomo obi ejane enema ba miensa na wo maame a na waka so obekuno ya anhwe ye maame kwachina Monday no Monday ko police station ko report to wo ko so wo ba enhira ha wa bia no akwati wuti no tira no ko report to once na se akoda ye ne kasa nyina wo ahu se ne nsem no kra no ensisi so mane ne kan ko ye complaints efi so obi ati o waka se maame no na ye no de bibia betimi asi hwe ewia so hu ana be ka se yenyi yanka asofo nko akomfo no nyina so wo oba esise me akom ka me nsam ne de bebre on witimi sra no wonya botre ewiase de ebi kra na ye da ya wasoso na akwa no bibusa se ntonko no mtramo se bi akwa no mtramo na eyo mienu na wo de wo maame ne de so ampa se wo maame ye bayifu na wo yire no no wo ho de de wontimi fa ba ye makola no ensa ni machamu na enti anya sa na in every marriage the man's mother is a witch awale bia mu no book bi echi na me ka kire no yese awale bia mu no be ma ne maame ye dey e beifo ebi ne kwala yi boy yi me ba small boy and a girl kofa na me ka brofo odwase ayo ni atonchen ka twi wo se brofo ne ye kana David ono so ka kire me se ma o ma me o ye konfo do be ye beifo enti mo be ye no bia so e fra wa ntwe brofo bia onye eye onye ayi voice note mlo eti ye hwe yie o number no ye say me number no ye say o de ma men kan si na ono amu no de so bia no ye be nsam so betimi de amane ba konfo se mo de shop on na enti asam na gira bra ne nan enye wase abe ye oyire nye oyire abe ye
wa wo nipadua na wo ka san nsam no enya wo so anda be yo maame obi say na na wo hia number o Dubai fa number no etu jama 0243 13 45 35 0243 13 45 WhatsApp number ni de yemi audio 055 okay 76 okay 67 okay 510 okay Mr. Uya no ayem audio e say ho network ni nyina ateko no anye no audio no ko hwe de ase ono no na say entina na Mr. no abrante onya botre pa na bia e beba no ne e behwe kra no ono na abebo no e so be kasa na tietiefo ne ye se du ha e boba obi ne na fu ze e boba asa maame bi say ekom de ne pa no ko wi obi do kono e posa hono no me ye na ne ba no ekonya eyire no ose maame ne ye bayifo to ma ne ba ne hwe no e me ma wo de nyame anim ba ko na do mo maame o de aka nyina wale de komo oba hwe e bi na mpa be ma wo e de kwasem ne se maame bi ewo abamu ba ko pe ka ne so de ne mo ba phone so fo na ni ho let the true ye ton ntoma maame ne di dwa hwe ne bay ma ne bay ko college university e won kran wo wie ya wo se first university wie ya na dwuma ye dede ho o wie ye ko nya bang dwuma ye ya na so fo bi di mu se kwa maame ye bayfo o maame se hwe na wan ko maame nche bi o no kan kran ei maame ni se be wie school obeba afi baako afi mienu afi ei maame onim se de bar kwa de wa hu mpo o se bo ba fo ni ho at that time maame yale a o ba be wuo o ba ko pe na manfo say na ba na aye won kran say yi na ati awu na manfo man direction o ko kran na ne ba no na fofo e to party the fie gbe ne wura ho get me so ma ne wura ho o se o ma sa me ba no no fe ne ma me se ma me hwe no ma sai bia ya ma me apede wa ha no mo bi afro ha oh afo ko je wa che na fofo no so ni me se o maaye o mo ko gate na no kojo no be eje ni asanda mu nyina ba ye eje ni adai o se mami o betire sika na me se mami ne se he ene betire sika wi ya baba me ma titi mo wure mu ahwe mo beduru sa bre no me betire sika ene wo do me fere kire wo dan fofo se me ba no me ya ba me bia betire sika eye mi wu a me yase so mami ne kan ana mu hweye enu wuye na fufu ni nyina e bia dwane e kofi na mami na do mami tete me mami e cross ma ese ma no me mami e cross ma ese ma no afei party no ase obi a bo mami e fre cross abewu ato no so won kan mami re so kan se mi wu me yase odi funu koma hwan ba kwa busa wode koma hwan ba di wu ade ba ko fa do kan no so ye de ewu ye eti mami fo a omo bre me mame oni bi di ko so say mango baba so mame o mame hu se mango baba no because se be me bo ha wo do agora dwom no to ne ma e chekere akomo mame so ka o mame ho asem be ma no no bewu ne so bo kwa wale a se do ne dia fra dwan mame na dia ya tuntim to se dia yo jimi nkwa so fo asante eye ko fie se du asem o kanya so fo bi say adene bo ni sire mu pa ne mame asofofo kwa kuma menka bibi kafra afidikese so na mo ebi jimi mo ebi jimi obi jimi akatre no ebi jimi pao sa kofi na wo kasa no me hu ni se anya normal to be honest with you me madwene mu anya normal sare na ya aka no ebetimi abase ma me no ewo honhom bi na wonim ebetimi nso abase oni bi enti sofo na wo ka kire wo se o ma me abaifo no tumi na onyaye a wo de kan no so tumi na ntimi sa yare na na ade ense hunu no kwaku de ense hunu ana ne yeka wa ha no anya ona afra wom enti ntimi nka se onye sofo ba brante no esu awo ni tirim asu wa brante ni tirim se sofo bia hu aka cha se bo koto dwemu a oyire wo ho wase wo ho wase be ma wo wase ba wo ho o ma me wo ho papa wo ho wan kasa ebi kra afu mo obi anu ato yale de ama oba ebi afu obi bibi ebi akasa tie obi wa ye niam bi anya asu obi akoma owani anu ato yale de ama oba oyire wo ho
ebetimi abasa baby a wote abusuafie ne kura wote mu no onipa bi ho e na oyosa ade na ade be so ma me esa so ma me na animu hare o ma me na animu hare enti na ade ba besa no e nsehunu na odi no so be ba adwoada nyankopon ma ne nkwane ahode ne ye twen no okay agema so asabi sei otia na obese yi obuafa nanso no yetase no besepa no konya ha ya ebenya safo enti no wofa sabre ya wote kase fidi achi de wotie boy no wotie maame no wobobra akoni mo wiase mu wote to ho sei na aka ne sei therefore matie for pamenim se kwasiada ahomache no nan ene fa ekobo no onum ma edwumadi bi efe ne memanti yekọ ekotwa adisa de betu Facebook o manfo hwe de ekoso ye maame ni ewene yegirenum ene yinnuane ma omo bre okọ Central Market ya maso ubekọkọso bi okuta ni sika bi afote Ghana series okọfọ board no koton o de kakato so a on da ba enu bi no mo de hwe ye ma emedi enti kwasiada bi ahomache no nan ne fa ansana be kọ nasam clinic basa critisa ayine ewo no ano also di mementi sanse eba time omo bre emo mo mankwa maso bi omo ye nyina no omfa kosi dan omfa koto prot omo de hwa mo ma enti me fa mementi ana me enti kwasiada bi a eno bi na America ho asema ma mi ebi akosi hwe eman mu bibra ebre ye de hwe ye ma maame baako wonu kra de ndie okuta nkwala nwotwe nikru ka ho nkro aka ho edu wonne ko diga be ma ne yale dadem wonne ko tonya ma be hwe nkoda ne nikru ne mu nyina ade ko kasa na umu mafoti no musu ahoni esun amafo supa ebi fra no musu ayofo ne fra ne bi su ba ko se ne maame ne boa no okwa brichi ohene wase me kwa brichi se skam de blem maame na maame de to ho e di sisi me ba kana me ho kire me no me ko hwe maame me ko maame se na maame ska se me ba a kire blesa no o twetwen se owura ho no ne se sika de maame bobo ne nkete wi no pia ne nyina o san de ma no okofa ne maame firi kroketon betena krokesi ohwe ne maame akopem se ne maame wuye adi ntina o maame e wo na o maame bi bo ne baye na wo agya tum so maame e bayifu eti ugu maame ne mos asam okay de be ne se o se nyame aduma edwada beba ye twen mo nyame aduma edwada no ensi na do mra na ebia na o nyina so o wakase bibi onu jama ndeka enye di asofo ne mu beka aponfo ana sa dusifo ne beka ndefa entwen mo nyame aduma edwada no mra na me pasia na ye nua be ma Kofi Job awe contractor Kofi Job ene eyen birthday Kofi ebia wo bia on MPP ban dia ba ma no contract bia se je Kofi Job ana wa check we ne hwan ye Kofi Job onye ne eno ba adwuma wo ye contract na adwuma na check but aba we dia bia ma ne pa bia ma ne se ntwa ne ka de nyumbo na aka ho so ntwa ne ka kwa de beka ho enti Kofi Job on wa twa ne ka mu erade no nyame hira no se wo de ho atwe nyame so tira de nyina di bua no enti Kofi Job ba bia wo bia no isre nyame nkwa ne nyame ahoden ene nyame bambo edima se unyame ma unyini nche na omo nkwa ahoden ewo mu nti ne e birthday happy birthday ma anase ento so entwen nyame aduma edwada yema ono emra okay na yinti nti bisere mu mo bo ma me bayi no so mo me bayi fu afa ni die ni eduma unyame betima hwe so na ma me dia rehu ewu a obebre wo wiase abaye nhu anoda ende me de masama me kan bai nti ento so Yewura Kofi Job ene eyewa woda said ye ogoro kan no opani kase bia woda ne no Yewura Kofi Kofi Job na ye bi kra so o man official pa na ye bi so man official pa aha aye Nhyira FM wiase munsem die ye frame wo denche mreku kwaku ananse ba me fa cha so ko emma Kofi Jima Ankoana aha ena ye twa ho ba sisi a Jodin. Achome de mame Ellen Chiroa patient. Wow.
And over by. I shall free Chades or such a no say, Ufri, how Cronet to announce an ordun cantan says. I said Chades, a bono, I have for a bono, any asante for a ship. Yeah, and it's who's standing soon. Insurance. But I only feed 12 years ago. One shed one numpi. Now, so open do what you are. You should hear the hair center. I won't go quarrying. I give you. Yes, when you marry, I don't want to put it at Yam Bacono. Not to look for me. Bra, a young pass and I'm yarda. That's me give food. Family the gomba, the hair that have a mischance. And I'm a man, dear. Me go for me. The gomba drew. I do be. Nancy me contraria, me compatriot ya, Mississippi Pimbo. Se men shema me the gombe ya nedro, the hienda macho capsule. Connect me puya offer me you watching yet. Wait, and see my mid the gomba, the hienda ointment. Sasabono when I'm here with Lupano. Said it's right, yet it's right. I think what's the I made a nedro no me wonderful. Kitty Bobs and Kitty Bobs, the yummies and the yummies, and the bitty bobs and the bitty bobs. This Christmas presents the greatest fun for all the bubbly kids in town. Yes, as your superstation Love 99.5 FM and Nhyira 104.5 FM storms the beautiful Rattray Park for the Christmas Kids Party. It's a party and fun time for all the kids as we enjoy and make merry this Christmas. So parents, come with all the kids and let's have fun. Santa Claus alongside Mickey Mouse will be there with lots of gifts. Remember, there will be bouncy castles, electric train, trampoline, horse race, a stationary aeroplane, TV games, and many more to play with. And the rate is a cool 10 Ghana cedis per child. And the date is Saturday 24th and Sunday 25th December 2022, 9 a.m. sharp. For inquiries, call 0245 594425. Xmas Kids Party! Bonya Baya Hello, Kitty Bobs and Kitty Bobs, the yummies and the yummies, and the bitty bobs and the bitty bobs. This Christmas presents the greatest fun for all the bubbly kids in town. Yes, as your superstation Love 99.5 FM and Nhyira 104.5 FM stop. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Rattray Park. Catch me live. It's gonna be mad at Chipsa. Yakayori boy. See the money, baby, come chop and for my own. That time. Boy. Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Rattray Park. Catch me live. It's gonna be mad at Chipsa. Yakayori boy. See the money, baby, come chop and for my own. That time. Boy. Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Rattray Park. Catch me live. It's gonna be mad at Chipsa. Yakayori boy. See the money, baby, come chop and for my own. That time. Boy. Yes, people. On the 26th of December is the night with the stars inside Kumasi, the Sacrum Rattray Park. Catch me. It's serious. Yes, Kumasi. 1, 2, 3. Hey, no grace gifts, herbal clinic, no entry. Because it's a process. If you're a damn fool, what should we get now? No grace gifts, herbal clinic, no entry. Some of them young coffee, I see what to rent. Men see a life. Now, what a branch will make us some one. One on Pramber better. What a if you're Mammy Miss out. A dear pan, and what's our grace gift, herbal clinic? And it's a wood science. Chincha, honey, and a part of the Dr. Grace Bogle, what grace gift, herbal clinic. So we sabi kwata achacha any humwa yade bia obesa malaria hypertension ulcer stroke oba na bema we here wo bema otopna da just yade be and wetimi sa ye no be pie bi wa chimota petroleum be ya Grace Gift Herbal Clinic Home. One phone numbers 0246 518 003 and 0244 126 123.
Hey, no grace gate, herbal clinic, no entry. Because it's a massive. If you're a damn fool, what's no gate now? Say no grace gift, herbal clinic, no entry. Some of them young cotia is what to rent. Men no see a life. Now what a branch will make us some one. Who know Bramba better? What a if you're Mammy Miss out. A dear pan, and what's our grace gate, herbal clinic, and it's a wood science, chincha honey, and Dr. Grace Bob, your grace gift, herbal clinic. So we sabi kwata achacha any humwa yade bia obesa malaria hypertension ulcer stroke oba na bema we here wo bema odo planda just yade be and want me sa ye no be pie bi wa chimota petroleum be ya Grace Gift Herbal Clinic Mo one phone numbers 0246 518 003 and 0244 126 123. Hey, no grace gates, herbal clinic, no entry. Because it's a massive. If you're a damn fool, what's no gate now? Say no grace. Oh, come on. Why are sa and a here doctor in Tifaka Crabby Brabaje? Why are yɛfrɛ me odenkyemmereku kwaku ananse na yɛka konfo yɛ bi wɔ fie na yɛ bi no na yɛ bi wɔ fie hanom ɛna afei so ɛyɛ sɔfo asante so ɛwɔ hanom yɛnyɛ no mo YouTube a mo hwɛ yɛ nyinaa yɛ kyia mo Nhyira TV YouTube yɛ kyia mo afei so Facebook on Nhyira 104.5 FM for so yɛ kyia mo ne yɛ ka sɛ kwame forika chire ana nyansa chiame abakan ana produce me kama ana Francis Nhyira Bruni technician on duty Pawili enso admi stream live on Facebook na yede wiase musembre widie ma menka asem bia Caresic Ventures for se menka kire wa ehu hia pa na Caresic Ventures for no mo di adrobia badwama so efe ne Zahara Mixture na Zahara G capsules ana Zahara Man capsules tie Zahara Mixture and Zahara G capsules and Zahara Man capsules. We are Zahara G capsules and we are Zahara Man capsules. Tie Nadia Tie Zahara Mexano and Zahara G in echo. Zahara Mexano and Zahara G capsules in echo. And this is a fast was syphilis. Gonorrhea. Ebia no roto krobonimu sefa se e ma na wo de poa e hamono me pacho obi horma na ne banu mu ne mu ayeko na emu hyehye no na wotase ensa bi na ne na fesu mu so amon duru bu so me ya emaye ne Mercedes oda na me kanfo Zahara Mesha ene Zahara G no amamo na Zahara Man capsules ne de Zahara Man capsules ne de ene de e for memma ene de ma wuren chen Sanno when na Caresic Ventures for da yede aba frɛ sɛ ope mema duru bia anase wo ba Zahara Mexi ope sɛ esi ema yo ba ma ho tie ye process hemamu dia ɛyɛ Zahara Mexi ɛne Zahara G ɛna bɛma so ope sɛ udi mensɛm dia ɛyɛ Zahara Man capsules ya Caresic Ventures for ɛde aba one number is 0246 348 3348 0246 348 3348 and 0245 191 807 0245 191 807 Zahara for ebejo so no omo nipa ni bia dey ato tap send them so that sabra mu free you omo se wa send them nti omo de eye draw bi kra e ba de ba so mo amode mo ato tap send no so no omo de bia ba e fe tap bronya achede promo tap bronya achede promo na de etienie send £200 and I said €200 and I said $200 na me pacho wo send wiki bia send dia ekosi 29 fo a me pacho ye beto akrade no wo de dɔso wa send sika aba Ghana dɔso bia na wo ye project bi wo sese wa anase wo pa wo send €600 and £800 and $1,000 ewo December mu a minua wobetimi awini flight to Ghana ebia wo bruchi opeso oba Ghana ani ka rafu bi a tap said for the about simple 5 years ne bread des ne Amazon gift voucher na dey check
sikane enoma bebre terms and condition apply tap bronya achedie promo ni nya se obedownload the app na me pacho promo code no ni Nhyira FM ho anya wo eye ohima lazy chrome landia ye ma £5 wo euros so Europe so ye ma €5 na wo eye America so ye ma $10 dollars as your first transaction ye dey chew tap bronya achedie promo ya make for mo widie mo amwo abroche die munim se de bo sadisika aye de abagana yete Ninya ba ko so se de be 500 Ghana me fan to eye akoko eman kwada no na odifa Germany na wa fa tap se di bi so na me se o kwasi me sika no sika no kra no me yeso se be 500 na o send you o se ba say me se ba so se nye hwe o mate na me se nye hwe na bon tap de yente me kan me bia na me ye binya ba ko adwuma ma no o sika no ko yi a tia mbete wo kra no a chancement be de ho tap send de eno na broche for do ho ai de atoso na nyina se obeda loadu na o ma Nhyira FM aye promo code no na bibia de e konkan na sabe de pass care omo na e kasa yi omo ye expert ya omo free USA aba na US ho no de omo kosu body enhancement wo hu sa de no eno na pass care for ekosu aye omo ye specialist awo sa de ni mu ye wo de obia o se nimdi o se doctor se no ye o nimdi obi o haso ye o de hwani ye o de hwe ma ho ohun pesket for the body enhancement se bia wo kra no only bibia bi but why say improper fashion her bad the denominator is longer than the perimeter why e kosoro kobo e bia wo no for na emum udi to pesket for modwuma no betima mo nya to o to begon na abobosuo se pusi kroankroa nse to no so emu different ebi gase se eye banche wa hye botomu no ene bi so de wo se aya na ewo so ase kokota esi trogo so aye piano obo se chaka ni nyina na careful ha grovu yi mu omu di bibia bagano pa na ebi na mo so wo no uyo ba untimi enhyeka baba na mfatawo uni no fo adwe ase bema pesca for bebo ama supplement of bema no bema obo na emre na bo se na no fo no efifi be se di bia ba simple enti de making gidi ne tu anamon na bibia de enkonkan wo a wo so de ability anase wo eye enamu yade pesca for so betimi abo mo na firi ho prostate enlargement and afin so waposo yo ya bra na yendo suru na nya wa hoden na me pacho oyo ba a ope awo a ba pescas for her and nam se fidie ri buku a me pacho ye de eye dwuma ni ntini bibia ni ho a ana ye de bi ni ho a betimi hinta yen se for se hypertension na se asthma stomach ulcer ana se kusikuro ekura enwuda suroku ana afin so eye wo a yade ni aduro de hawo yade ni aduro bi ni nso obai akwa bi odi ne yi na ase atem se oba na soro ase no ntimi enka bi ma akwa na ti se wish ache no o se wa se wonim se bunam se ma me no ne ni ase ho no o se o stress mass ne yi ne so ben no aha sala se unya so fi sala de very ha pa careful ha omo ba matcha no we nyina simple ewo bantama ya wo ben comfort anochiti hospital and about no ewo middle abachiri ho no ma bibia ni so wo sehwema wura bag dan mu and afi sehwi oso so efre ba bi mpomam opposite the Church of Pentecost takwa enso wo ne ye Zenith Bank de di mhwe fe pack careful ewo 0577 738 555 0557 738 555 and 0268 477 660 ante ona me pacho be number ne ma no obetibia ma ne so obere nyina afiri ho take number serious security pan ka jiro bia na fra pekefo usi utini shira for dem jomu dio enti na me de me manim ya bai ma bi ho nim kura no na obebu oni chi ya da hwe me sa nya so ba sa ne mu nyina mo sa da mo nyi number we 0268 477 660 0268 477 660 Pascas was a quality health Alaska Star Enterprise or me number one sole distributor of quality and original wallpapers
wallpaper yi na abroche na ɛyɛ common ɛhɔ na Alaska dose kokɔ obunu mu akɔfa bi aba na de ɔmo de aba de very durable affordable na afei so yɛ de mfedi brand curtains yina so wɔtɔn bi 3D opposite design ene ne chemicals yina no me pacho yebeto bi mo na beautify ofi ho no kama 5D and AD wora mural designs on sorry mo amoye no mural designs no mo pe 5D and 3D ni bia to Alaska Star Enterprise what am pacho ebenya bia dey amawo se pacho ope water treatment and say waterproof chemical bia bra so ye minim ba bia osu fie no ebiara se frofru ye wo eye water treatment waterproof chemical bi ha betim dia ama ofie no agya na so pa be harden eye edan na se emma eye nambenes no emfro eye edan no esa da ekum edan no anyina so na so yasade eye artificial grass ya yefred aso tafi mo amoye decoration bia wa bia sport bi wa bia shop bi wa ba bi de se hoya na efe pa afa so kra yasade sofa covers aba ya ene ebia wakonya ye no achepa na esikani ho akwa foforo nanso no emu eye fomu na tete na se mu enwina ho na tete Alaska Star Enterprise at the sofa cover be bad colors bronyin okoto bi now the dra eye okonya no ho a wa ha obi ba no ha akwa baka se wo ekonya foforo e dey say what TV backlight we say TV bo ho a bo na light bi twa ho hia red green na oh broja dia Alaska Star Enterprise wo boyen ama yefie ayefe wo adum opposite Prudential Plaza no Mesesa Noche Plaza danimu a wo ne Boss FM edi enimhwe enkran so tipto lane wo ben yes circle mo no frɛ Alaska Star Enterprise for 0554 114878 0554-114878 Zen Naturalist Clinic doctors was on answer oh yeah also yeah that about me short answer and if doctor 3 days no na was say asmasi wo ye health screening na health screening na all kan wasem no me ba cho odisika 300 Ghana pe ene betimi he de akuraba obi wa ma ye health screening e free on kind crunch na me ka ma me bi o sa de ebu say e free me ba ya mo sa ma bedeka o de ma me o de agi aduro ko ya na o fa na ba ma yen ne ubra twitwa kakra bo ne de yesuba gu so bo ho ba pani wo so ada wa fa wo so mpe basa bo na ohun na okotua asekrofo pom ya zan na Zen Natural Doctor 3 days de nasi bibi so wo so de o da ho so so wo ba fa 300 cedis ebra na yade na wo de 300 cedis yama no sa yade ne ho sa de yem pem so se fa 300 cedis bra na se suroku ukru na suroku wo so o papa ana wo na suroku o pa bidura betime tu suroku na firi ho a bra health screening bi se awo na wo pe fa 300 Ghana cedi pe ebra doctor 3 days ho sisi yade diabetes ene wo wonum yi nka wonum kan cancer te wonum yi motohuo ne brofo ye fed halitosis me pacho enum nka no ebon a obi won se efe be ka ko bi ene ko school efe na zik oba nice guy this efe so wo be da ko ka o kasa kan wo be da ko ka asade o yenka enti wo anim se o ha no doctor 3 days se bra no onyi nam enum kan firi so ya se oba ntimi nya dan kiesu ya se oba ntimi kiesu ai mu a osa eham no asthma prostate cancer ne infection bia mo je amo emre wo mpamu no doctor 3 days se bra atimatim Lumba Junction and our friend was 0246 594117 0246 594117 therefore mwajo ja na anyumre de boko cheben bibi ni mame anyumre de boko me bani ene timinche na oye ne mabia amfata eno mabei ese o fa de tu o se sika o mamato so ntama nyasa ne saharo wa so kra no sanatie wa ye kronfo sanatie nte ema ne maame ene menyina no ye hunto e wodema na se ye mpotema yeti no to ma se ye nkura mpona dem kura na o ye sadima na kan hadwe ananso oh oya no de ko amanfo edem na ye frɛ mu na ye frɛ oh nice guy nyezo
ne yɛfrɛ mo bɔde ba ha bɛhwɛ TV de wafa wisika mobile phone by him by tena ma TV ono kura mpo ɔtena kyɛ kura mpo ha nya ha se kura mpo na ya ba duru ase na duru ebo 9 na se 10 na order to tia na onya nda ya da kia na 8 na se 9:30 de na wada no 5 TV nya hwe enso bokro no pa na tabe no timi enya ko bokro no yi ene so wapi ese ka kro ne ke bo na anadwo nso na so wada yi se da kukro ne ene fast connection ne wetima o sorry ya se ko jonso na so be ko bokro na ono ko kura ebu a kro no ye ko bo no he ne he sa dem obi a ne ti firo huru ne dem ana obi a ne ti fi na huru ne dem tema na maame ode hese kuma yare na se bebi se ka kra ko nko wi maame nya pressure nyi easy she de baba fefefe sei nyi easy na kro no honhom first starting me bona na me se ebia obaja so me hwa se nya bro na ba manager nya bro na ba manager na me de ko ba bi ya ntimi nka hwe duro na e ma na me de ebra no ono no ma so fa na free ya fa na free free bolega na kwa na ko fie pen fie de fa na ko fie pen bosu mu fie debi bosu mu fie na we ode ne ko bolega sisi ya onko da no se odru fie a se na se be ma kowo e wa kwantum na de ba de ba fie a amam na be no ye man kwada no ti we se ode ka se ode ne ko sisi a omhu no omba ye dai din ne ba mano so din so ye de mano de da din ne ba mano ni asensu bi mananom so de debi din ne ba mano se din a se ebia ne na bi din ana se din ne na din na hwe se bia na e force se owo baby afa ne bra fie na ne nya force enya force sa ho force akwado we di fie sei nya 14 tiefo akwada no wo swanti nanim ya manim bakra bakata nanim na ye na hwehwe enkomo na minua na sabre wo ha na sei me ha no se mitati mo program na mo yeda bia anytime bia sa wie wa na adwo nyina metie mo program te mesira de ba me ba han se mbo na me hia when was the last time of obi ade ache da be no wi ade enra ye wi ade last time se enra ya ko obi ade ko wi ade iske hwan sika ya mama ye ne tifie mama ne sika na say 120 say 120 Ghana owi ode share ne he because obade owi ade a obabi ba ko pe e na ode share omo che ne sika na che he and the difference there no different there no will be the there's a get to this can see a different difference there will be by it no ade na mo che na che he and so obi send kura so fana so obi send na o say on fire obi send na no e din hu anim obasukura mama come dinner na debi e come there ba fi hapa there say ebia so onye obi a ana say me kire ofi okura na say obaye interview kura ofi hokura na omaka say dem honko ana say ya bubu no ho de ye na so jesi na obi a asa du any side na okosku ojina say ojina P4 ye finish Rashida mama Rash nice girl Rashi ati say oh chuben kasemunu mama na mentionka ati say what's up papa asem no kan ye no kre bonum kase bia na ye no kre na papa e gu animu ase kwada fefefe se wo ntina mi busa ase de papa kan ye no kre kasadin ito ankari ye kate changi biya waru ma be se de papa kan e no kre acha enti opese krono no efiri so acha
na uwie sika no a wode tɔdeɛ na deɛ na yɛ ka wo ma akɔfo bi sika ɛyɛ na ɛkɔma naa ɛyɛ na pɛ sɛ wode kɔtɔ sadeɛ bɔ life anaa Yes, I'm a tidy and young corner. Asemu, come. Fe. Okay. Ase for ebe sia yes atware ye nko kwaku ni nyina ne se yemfe ani nkyiri me ewo Mame da Gumba asoye ne nkwaje ene papa ni nyina ne se Mame da Gumba the Nhyira Herbal Center die na Mame da Gumba the Nhyira Herbal Center ona de the Nhyira ointment abadwa so aduru ye du papa won saka be beboa yi aduru wi ene boa etu ahotutuo yade ase ensansa na giri padua na fam so ni padua na wate ya obi wom anase mpompo ena boa bomodin ase won sa be ka the Nhyira ointment na wodi ata so na etimi etu yade na se de ama the Nhyira Herbal mixture so yedupa etimi malaria tidi wodi na hypertension ase chiade anase wonum na to wontimi ni dia bomodin no numbi na beboa wi ama oyefunu emu abai ama wonum so ada ho no watimi adidi pa the Nhyira capsule so eyedu papa di nyina ne se wode no eye enam yade no akote candidiasis wode ne gono anase oba no na nsa bi abo atenase anase yade bi abo atenase omu ani nyina da ebeboa na ahye ase de ama wo the Nhyira bitters eno so de etimi koko pa koko yade ebepam no amani padua na etimi nya kwa ho san soronko the Nhyira macho capsule so bo asisi yade anase bema wuni atenka watenka antiko wode no bi na betimi asole gina brane na watimi abadwuma ma wankasa no watente de Mame da Gumba the Nhyira Herbal Center ni nnoi papa enti FDA for do stamp aboso se onsa ka bia ensunsuanso boni bia ni akire Fredimens Bezel Require Colinac Baseline Pharmacy then Herbal BT Royals Kumase Smart Herbal Boase Dasebe Pharmacy ne Judas Mas Konongo onsa betumi akadodo bia ope bia na so akwakoton the Nhyira Herbal Center enkoko awinade bomodian fa ahomabrefo ma join fre 0242 712 113 0242 712 113 and 0242 04 6783 Mame da Gumba na wasi nuro eye uja konfo ye bi eso kwabresuji aso ya na mede waduni na ne se konfo ye bi eye nipa bi asebe ose menka nkyerɛ wo sɛ ɛma wakomantu na ɛma ne nyɛ wo sɛ anidaso asakora wiase yɛse adekyehan ɛne adesan anida kropem wiase no yɛse saa bɛni wuo no ɛna nɔre akɔkono a anidasoɔ ɛwɔ hɔ ma ne domu frem eti sɛ deɛ wo haw na pompo aduru bia no konfo yɛ bi sebra na wo deɛ ɛne asuo ɛnkɔto nkyea na bɛmu sa mpa tumi bi ɛsene tumi bi na nase mimisa wo sɛ wo deɛ no ɛyɛ wakwantuo ɛne ho akɔ atwe ana wahaw bia bo akontu krata asem ho wobekobire bia wudi ne kwabena yebehwe so na adane kwame wudi ne kofi na adane yaw eche se sa nneoma wi akoso ama wakontu sem na bo atenase yesabe pani kan ye yesi so da sani anante na wanhwe na bra bo hyebrebo mewi ase no na wadane kohwea na wote baabi fa akon enu ti se dua na obi abo wakɔ na konfo ye bi mu aw wode no eye wawade sem ɛna wokɔmu eni gye nimu usika sem aye basa wo baabi a wuhia no sebe empanisi aboa no ho nwinye ne nam saa so ne nkate yewe ne ma enye ne hono oba no hia no ofe pa nso kofa no wo haw ne amane a wonam wo ade no wo hia bema no adwuma sɛ bi na yebasa eye konfo ye bia so ye wo saa so na wo pa adwuma wo da na ho bi no abeda eye asu kwabran sugi ene ye koka ye haw nyina kyerɛ no na wamaye akwankyerɛ asu no atakyɛ ye de sresra amani padua na timenya akwa hosan ene sɛ wo te sɛ ye nua ba bi a ensan ye de o haw bia ba ni padua na ni ye de sra no ne kyɛ sɛ he wotimi sɛ ya de nyina da afiri hɔ mo ede kokora konfo ye bi ɛwɔ agona saman ufrekyire ne ba mu akomentu benya ba bi padu trato na de akye akohu asu na do obisa de nyina atore nim fa na ho mabrefo ma join frɛ 0243 134535 0243 134535 anasa 0557 6675
so woka woni a woka wo se wusi so a odofo wana be samfro wade konfo ye bi na se abusuafo ni nyina ne se ye de ani kirem na yakọ je eye perfume so ehwam na papa eye looks like perfume deodorant spray akrobeto simotum kankan a menua awe deodorant spray we no ni nyina ne se emema moye ma oya adehye oya obrempon odiadefo akoa ademisa afena obia yusu bia bebo ne yepa na egunwa so ton ahodo nso emema ye die nie eye storm eye rant wide anasa legend eno na atugu ho a baabi abefa bia no wahyeta baabia ema no so mu die nie se wonsaka obsession instant crush and mademoiselle eno ne betimi aboa pa temptation so eno ba ma yusu ema so yusu bronyen ye digu ye ho ne de akoye nso mu fie ne akwakoji tusuo ne 3 points sa nu we sa ye kan say deodorant spray eye papentino FDA force masa udi gu ho a unya yade bia unya ohaw bia ebema honam kankan nyina adwane wholesale and retailers momomodin a emurem ewo Envero Cosmetics adum Posigolane saso na Ziwe Cosmetics adum Opsit eye a life for omani die nhwe Steven Body Cosmetics so Dr. Mensa China mo wahinsan kumase ne pedudu bia opese wutu na wakwakoton na abo wie pa 0240 152204 0240 152204 and 0248 315 258 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services Dr. Grace Boadu mami we chese nyankopon ma na dwentade adwenbunu enye kurufasho nye dada enye kasaburo nemum eye wodoma nkoma na mani nyansa pa tete haban keka bom na se wode mawa yade no baabi ehye bia menua fala wo na asen no wobetimi akọ wiase mpani aka yese de wotwe obrasa aduru obrane mpompon so no woni ebusa no obra ekwan mu ahintasem enu ntina Grace Gift sebra na wode yade bia yama ne champion okura champion ma wode sa yade ahodo na wose yade a wontimi nsa ene yade a sebe ya asosie wode ne yetwere edi mfihia edunum anase ebia atacha na bebo achi school bag bi enu de onye ho adwuma ne mum so yifiri ho a odi ne stroke andwea de o haban waso bia wote na so gina so a ewusu si ya bensi yade awe ena esene no odi ne esi kiri ade hypertension bi onya prostate cancer anase enlargement obema na fa ketekete wo be fa doctor's inspection ansa body edura kan na etimi aboa wiye pa odi nhye bi egu akwam ye friend exclusive vaginal steaming ye be choba no na etimi aye tweta katwom ne gye awade na so etimi enya mema pani bi pa se eye ensan yade anase ebi eba na wo pe bema ahenasa enta obetimi aboa wo enem yade bia fibrate anase ensan sana ginu pedua na fam so eye Grace Gift na so ye eho na ene papa we nyina da ekoso bomodiefo ni kirem okumase wohwim school junction barkase kwantempo no so behu na kira kwan akra so ni wachimota petroleum bangaro omne eye family life international school ND enhwe bomodiafo na homa brefo ma join free 0246 518003 0246 518003 and 0543 320030 abusuafo ni nyina ne se da bia me kase se enigye ebreso na so de se ni wanyi bia ebetwam ama ebeto areho nko enu ntine se night with the stars we no 26 eda we die ebeye oja na enigye sem ne se unim se yes stars Ghana ha eba nwumtofo pa yanka se high life legend amachi de woginem Kofi Kenata wo baby saa so na Samini ka ho na de ahinta kura wonya hunu ya mebie so akere nsa akwaboa obabi kwabena ka ho na Jackie so eba be woso de amaye pa me said night with the stars 26 ebeye wo ja boxing day ekwaso ewo eye evergreen and most spacious eye Ratri Park ukra 100 cities a oba eye from the sky sabe ka bi hrefe multimedia ne love fm for na akabu mu achese eye ni gisempa na se one to take it in tem na so ko hodo mu a 100 cities de me 150 200 cities 150 de nso be 200 na emwa ukra etu de fa number inquiries bia ne busam ne emwa 0244 602 800 0244 602 800 odenchemre kokokwa na nse so mami yo nyanza dase na sabre aka simabe aduonu bakubi na yesoriano no na say bibisa opani bomu say akwada no ho ofe na ne dachi obi ehunu say akwada we dia otire bo ase a obanyi ba bia da asi
ɛno no ɛyɛ the good side of the nipa na ɛyɛ ka na ho asɛm no na nipa yi a enim sɛ nyimia ne fɛfɛ sonko no na kosi kokubro nsam enso sɛ wo oyɛ kabaka obi aso ka me so bi de sɛ be guo ni mu ase hwɛ papa yi ɛne ne bɛyɛ asɛm yi a ɔmo kan hwɛ koda innocent girl kyerɛ sɛ wotimi bɔkoro no style biara bi deɛ therefore ɛho mbɛn na ma ne basa na wohwɛ a ɛbɛtumi ayɛ deɛ bɛyɛ adwen kyerɛ ne sɛ therefore kwakumida ase me papa na nsɛm na abusabusa no onyini nsɛm ano yie o onyini nsɛm ano yie akɔla yɛ ɔte hɔ yi yɛbusa so owia den owia bibiaa ɔsɛ owia sika kwakum papa na ne nsɛm no keka na ɛmu nyɛ clear ma me kwaku ubusa no me nim tribe ko a wɔyɛ ɔsɛ ofiri sirim ɔsɛ obalegani enti onka tribe ko a wɔyɛ ɔmo yɛ hu tribe a ɔyɛ ɔmo wa mamrɛ ne amaneɛ so wɔyɛ sometimes ɔmo firi soro ba mibusa no sɛ ɔde akwada kɔɔyɛ ɔwɔ no ɔda kɔsirim ɔde ɔkɔɔ ne kurom adi sɛn ɔno ankasa ɔkɔɔ ne kurom adi sɛn kwaku busa no sɛ ɔkɔɔ ne kurom adi sɛn sɔfo busa wasɛm o ɔsɛ ɔkɔɔ kurom adi sɛn mekɔ last year na mekɔɛ ɛna last year na wokɔɛ no hɔ na nim sɛ woawo ba ɔbiara nim sɛ mewɔ ba ɛnyɛmɛ sɛ wowɔ ba hɔ na nim sɛ woawo akɔla wei ɛna problem sɛ na ɛkɔ so akɔla no ho hɔ na nim wɔ hɔ sɛdeɛ woka sɛ obia wɔ ne busua na sɛ bia wɔ ne trap a wɔ mu ɔna bia wɔ ne mammerɛ a wɔyɛ no mammerɛ a meyɛ no deɛ sɛ maame wɔ hɔ me papa wɔ hɔ nti mammerɛ a wɔ mu deɛ sɛ ne ɔmatumi aka kyerɛ sɛ mammerɛ wɔ yɛsi na ɛwɔ hɔ nti fa akɔla no berɛ na ɛyɛ na ɔde na kɔ ɔma yɛ fuseni wo sɛ woka no wo sɛ wofiri bɔrega na deɛ moyɛ ne sɛ wode akwara ne kɔ ne ama ne din no mibusa wo sɛ yɛnsɛ nsuo bi ma no nnom wo sɛ daabi mesɛ busa sɛ ɛyɛ fɔ sɛ wo a ɛsɛ wode ba no kɔ titiriw ebi a ɔbaba a ɔdi kan ebi a wo maame matɔ sɛ ne wa wo baba di kan because yɛn sɛ woyɛ bɛrima na wo baba di kan a adeɛ sɛ kama kuma sɛ de bɛto maame eti wo nso binim mammerɛ koro a ɛkyerɛ sɛ wo baba di kan sɛ woyɛ wo ba aso maame wɔ hɔ womfa wɔ maame womfa wɔ ba no nto maame ebi a wonana ɛna ɔnana kora te aseɛ na sɛ wonya wuɛ a wontumi mfa wɔ ba no nto no ɛno yɛ momo deɛ no no ɔde mbɛto hwan sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ me a mekyerɛ sɛ me compare me tribe kyerɛ de sɛ yɛn yɛ kaniba no ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔntumi mfa ne nto ne maame ɔde wobɛto no nana no ne nana de bɛto no kwaku tie o akora no yale una woka ne sɛ wanya ɛde sɛn nsawɛwɛm ana owiawi adeɛ fɛmfɛm woman akora to wei ɔse biribiaa ha no but ebia sɛ wonya mmerɛ psychological way ɛne akora ne tena se kɔ deep a wobɛhu sɛ biribiaa dɛ bɛn ɛha akwaraa no ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ honhom megya honhomsɛm di baayɛ na sometimes nyɛ nneɛma nyinaa ana ɛyɛ honhom mika say sakura no fade na de wa obekasa woni akura ne bɛyɛ ne ha wa bɛyɛ ne kai no ebetimi ba say ofade no kura na e de no de koyɛ doctor de ohu na ayi sofo de ohu na wo kan ɛno yɛ wo wadwene yɛn kyerɛ na yɛ bi so de ɔka nana ate kwade ti a ɔkasa papa no so kasa no wo de wo hu ne de wapekepeke wo mu onso de bɛ na bɛka nana kura no na de ejira eniama bebre so ebi ana ba paron crofo obi yɛ julo ebi so a na maame no so nkrofo obi yɛ julo enti ayɛ yɛ de frafra yeso oni anse unia yɛse banse wa maame a ɔsɔse wanso oni ɔsɔse enti asam no yɛbɛbu na bra ɛne firi papa ne fie ebi ana no nkrofo bi obi yɛ julo wotimi kɔ wubi ebu nso so ane firi ɔbaa ne fie ebu okura ne nananom sae ne soa nom nneɛma bebree nana asɛmu ɛbɛtɔ yɛnim bedwasrɛ dɛ ɛwɔ wiase musɛm deɛ yɛde papa no ɛbɛtena se na watimi akɔ adosu kɔkɔ burumu ne ahwɛ bibia ɛha kwadaa no saa yɛde yɛn adwen ɛna yɛka bɛkɔ papa no adwen hu sɛ ɛnteaseɛ nim ɛnti na ɔde na yɛde aba ha nom no nti yɛnkɔ atiefoɔfoɔ so hɔ na ɔmo nso deɛ ɔmo wɔka no ɔmo nso ɛnka ne nya wɔ asɛm bi ka ɔse mpakye wɔ ha kasa
sɛ wei no nya ɔno nkwa na yɛ me ba adi kai ana second asana third one wodwe ho a wonte aseɛ ɛnti na waba yi yo atiefoɔ mommerɛ mu ɛ na mo nso momfa ɛyɛ madwenkyerɛ ɛmmra 03220 83581 83582 83583 03220 83581 83582 83583 hello Kwenase. Therefore, Frost na kasa free hand. Baba na wote se ponie. Ya mina na muswe. Baba boni bia ni ya kwam wo. Yo, Kofi jima babi obi ya yetia no. Kofi ase boga je so pa. No. Okonso na nso age kwan no na obo ne tin de ko. Baba taro yentie o. Yo, ente akwa ne de no. Ene de entimi yesu mbi. Memom no bia. I say, if so be na bana wakɔ yes sir. Tiɛno deɛ nyɛ huhum asɛm na maame na ɔdi nkan baa na yi boy na ɔdi ka cinema ɛbɔ maame bɛyie no. Boy no ne kasa no ɔyɛ nipa a wohwɛ ne kasa ɔbrɛ ne ho ase. Nanso asɔfo no bi na adi abufuo bi ahyɛ ɔsɛn bɛrima no kuma mu. Nyɛ sɛ ɔmo na ɛmo ni plate no. Wɔmo a wotie ne kasa wɔyɛ ahobrɛaseɛ ni. Na sɔfo na aba ebinom aba na ɔmo no etutu abofie ntam no nti boy na meka de wonya abotre na so wanya abotre no so wɔyɛ bibi ɔhwɛ obedi ɔde bembe kwa kodi ɛfɔ wonya abotre na baba da se yɛn hwɛ ɛdwade no na nsiri maame no esira sɔfo na ayɛ bibi sa jakware de ɛnyɛ maame na maame ntimi yɛ ne na sa Baba Yami Asia and hello. Hello. Minya Madu. Ya. I flower sena cassa free hair. I shall be the Richard Casafree. I'm gonna jamas tabre. A great jamas tabre, a year convoy be maybe area muno. Richie, my answer when you ray. Baby, a coffee more, I may channel so. Obete. Ne, me can't, mamma. Bema na asam no first why no bema na si sofo na e ka se ne maame na ye ne ba ne sofo no hu sa de na wo ye fa ho so hu sa na chia no kwan untimi chia no kwan so ye ade oba ye ama maame na nkasa e hu si ye wo ye si no so wo be che no Richie so bi ho Richie obi ho ha otimi hu ka enso ontimi nye aha do hu ka no wontimi ye na ni wontimi ye na hu yi no no o me da wo mini pa ba se sa ne yare mame wo se wo sa me sina ye no sira no ko mame sira no ko so no no sere wo dai me ko ma de ko ko se wo be so wo no Richie, you better say Richie better was here for so I will have hello. Hello. Good evening. Good evening, Minya. I'm here. Therefore, Bonibia ni yakwam ya fro say na okasa free he. From Isaac am kasa free jafe. Isaac mi ntewo. Akola na owie no amakatenkata no anya na bia pare o bibi happen no. Ata mama kwanfo ya no bo ya mayan. O small one for kura. Nana ye oyo batampa onhwe se eye future leaders biti se eye akodai ense kwa Rashida yo ba ne ho ofe pa na na Roma ye bete honhom na fi ni so am bia ye dey icon kan hello yey ma jo therefore me jusu o bra ten ye tafo ni na bra great chance bra na ho te say adom ni afi ya na so ni ho ya pa therefore me ntiu nyame ani ko kwanse first season pa ewu mute ablante no beba nenso na mi no pese ananse akwana ne ne twem komo ni se collect man sa ten komo ani pa ma me would oh and ni amanu because exam to kwa sa no be to tin nam no part se enkoyi so na what ya ta to su bo ma me be yi sa so for plan sa ni o mu ni won so awusa so o mo so ma me be for na o part se ye turn womla no me yin wanu no nya tanti no no asisi obuso so sa na ma no so hu na me ni aba mi ana me wo fa si so ananse eye hu sisi sa de na wo pa kwala ni bibra e mo ti abi no ma wia o mo a tete o mo di
yo mo sa de ma no a anhwe yi a eye ni gwa system papa no ye sele no ontu ho na mo pa na wo de aba yi so de aboafo wo fie ni mse na ye bi mu nyina o bibia be yi e da city brata yenso yeda waze yemfa ofrefo twato kra hello Achumani o atungo afa kufi office. Achuma mansa na ho te sai. Papa me nyame yo ho ye pa. Achuma me tie wo. Yo achuma ye tie wo nwumre. Oh now wo fe ne ma me ye ba ifo no me si. E bu fu me hu de wo me nya me ho. How wo ba oba de bi ba je. Awo ya we. Na wo yire ma me onya ba ifo. Sa na ba bi a me tie sa. Na ombodi me ba yale. Ede no ko ba bi ase ma me yale. Na oba yi de abufu ko gina nsuo. Okoya akwanche. Oba ne ma me. O ti Pentecost aso ndem ye nsuo ni shi na so ma me ni pu moja. Oba ne ma me. Eso be ma ne se ye ne ma me. E bia me ma me na e be. Na me ba ko se Africa ba ko pe ya ma wo no. Na ko se Africa be nyini. Aba ka jem me en sukrada. Ka wo yire no kai sa me tene nam. On ye ne ma me ne ba yifo. A wo ma wa mo anya blu ma wo ya. Na aseba wo kan. Na wo die no ade. Na kwasi FIFA no wai. Oh, FIFA, man po FIFA. Share. Oh, I wa ya we ba ka so ma me e ba yifo. O say wo jana bontin. How dare you in advance? One ka sa san Nigeria say wo jana bontin. Ko fa mane. Wo jana bontin ko fa mane. Achuma wani abreba o. Yo pa wo. O ba di yo wo Yesu di. Nyame mo abotra achuma. Ye va ofrefo bia bio, kwafo ye bi. Nana akwada yi die ka na wase betwa tro kra. Nana ano na me ka se. De yemfa ehon kwanto a. Ye wade bi wo ho, ye sunsun ade. Se wo wura dem mu nana eda pata so kra ade no ebe kire no. Ohu ba bia sika no wo ko straight. Na ye wono so ye de anim gwase ato no so. Itokọ fa ya ne ache no. Wo kra ne kra no. Ebo so kra no a na da no kra no we de nyame adi no afofi. No aja onko fa. No bi afahye no. O te sa de ya ye de be hye no. Esi asete anim gwase no ato no so. Enti nyame ya adoma papa no. Me hwane de kramofo nyina etime ba. Asofo oba obi aba. Enti obetimi a. Okay. Fanem. Na yonwuro ne nsem. Na ko akra to yem na mo ne nsem wo hu okofo ye bi da wase oba pani fa number to dwai etwa to kra. Number ne ye 0243 Nhyira FM 4535. WhatsApp number ne ye mi audio network ne nya wo ho 055 76 67 510 my WhatsApp number no. Tie for ye cheche obia. So for asante maminti o. Kwaku ye koi da bia na meka bema bi ho no ma waye mre wo mpam. Tini na me ne kwaku ai. Okonkran. Hey. Bema bi ho a waye mre wo mpam. Bema bi ho a wo tusu se ohunu ho se waye mre pa wo mpam. Bema bi ho no no ode boso se sia na wajemu. Bema bi ho no mo a obema afon aye ketwa. Oba bi wa oni atenka tieniye oni atenka obeso ni mo afiri soro akosi from oni atenka koko how diabetes how pressure how mamenka asem kyerɛ ukotodwo ya wo ya wa osisi utenka sɛ ya wo ya number ba akopɛ na obɛfrɛ number ne yɛ 0241 847483 tieniye bema wo oyere ana ompra ɛda sisi anu wagye ana sɛ bema obema afon ayeketoa gono how bedwonso now bema ni mu ye wo ya anase oba uni atenka onya white tieniye anase koko pa sisi wo ho serve ukojana ya na emoja eba wa otenka se wo bema na afon ayeketoa pressure onante kakra bi a na okoma ote so anase wofu ayekese opese wo so te number ba akopɛ na obɛfrɛ 0241 84 74 83 0241 84 74 83 kwakunim sɛ bia obi awo a wo de obɛfa number we opɛsɛ yɛde aduro ne ma no no ofrɛ a yɛde aduro ne bɛsende ɛde ama wo na emom yare ne dɔɔso nanso mmerɛ ni hɔ ma yɛnti
mintimi nkeka ne nyina ade a mehia pɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ fa number no na de frɛ me papa me yare ni so menya no adura na ba se CI de esa mre ni ntimi ka cho se be ma wa ye mre wo mpam wo de bo ani se sia na wa je mu akokɔ kura ho bantem kura se akokɔ akwaku se sia na sir na wa ba besene oba wo beso ni mu se den kwaku oni obi so kan ne de se ono kura do oba ne wura dan ma onyam fa hye mu kura na ho kura da ba saafo ni nyina na yɛfrɛ wo obɛma no nso afɔn ayɛ ketewa me sɛ aduro no de bunta balua anaasɛ pressure ɛhaw diabetes ɛhaw anaasɛ bibia ɛhaw wɔ nipadua mu no wode frɛ me number no ɛyɛ 0241 84 74 83 baabi bia wɔ biara no ɔnsa bɛka bi bɛkɔkɔma ɛkɔyi maka kyerɛ wo sɛ transformation can say ye the 5th anniversary the other anoye Gianna Tatus Das Gianna Tatus Das and I said we Christian of one no my body natural Gianna Tatus Das ye the 5th anniversary our tech campus obi oye transformation member bia ye starting in ne Ochina and a Sunday Ochina niema bebree bekoso but modern say obey den obeba hono kwaku sometimes so say bi on my na me kan sem bia ye sua de eya brabo mu adesua ene yesua bomoden se obeba ho no mo metia transformation fo nyina enanwumre kwakumi da ase number no bio 0241 84 74 83 0241 84 74 83 yare bia how frɛ na yema waduro kwakumi da ase metia obapa ya asantoa Okuna ade. Odi majama. Odi majama. O asembi kana. Mini asembi. Ana be tia na ana. De say odi oyanse madam. Enti mi so bigene so far. O tia oba pa ya. Ne tia Millicent Oben. Ewo bronze asa oni. So be that say